mumpanifo honomo na ni kasamba kwa woye ya amaya dwuma tum kwan sronko so ene se wo sete mock exams midterm exams anso na terminal examination ahodo tidane da ye ka kire so yo wofo oye suku bi na anu ni ene mpanifo nkoto kese na kwagense misa ahodo bi fa be so mofra ne hwe ansa na wom so hwe bre no aduru fra mpanifo wa homa yi so 0243 299 and 0540 755 465 Kwajo Rekon Royal Enterprise ni wonom na de Rekon heba mixture no abadwaman so na aduro wei ye bone mrane se okurasini aduro no okurasini aduro na nam efri se ye kwaye bretuo mu nubra ne hahan ena ye de ayesa aduro no entebi ko nipadua ni mu a ya de kura mo akoto aduro no kia ne ke ebetu ase sisie mu ha be kokoko pressure infections ahodo siateka mema waye mre wo mpamu hwehwe okurasini aduro no promise eba ebema obi ato ewo yerepa honomo posa capidank Mr. Heba ni nyina wo mbrom Sax Pharmacy Patase Blockhouse Otec FM eja akobema obi ato Time FM obo ase Techima Free FM ojoso abaya sabia numpe ewo ejoso ubenya aduro ni bi ato honomo Dani Heba Top Amazing Heba ewo tafo Methodist abrosa tintin mu a baby bi eto nu o man Ghana odo wani kira o se hwehwe okurasini aduro no 0244470067 0244470067 ene mpanifo ento kese ewa homa yi so St. College Church Yaw Asante Fantibra the transformation in with the saints 2025 Sonya Asem Beba na wo bejna wona so abompaye dimpaye ahohanle kwansoro nya Asem Beba na sentete da so ne say help me bua me why wo yi free Matthew samono etire edunum ni chechemu aduonu enum ana wo yi free ye no pani power beka sawase Reverend Father Louis Cecilia Edupoku na wo sase nyankopon ya dum no wo de chen ni a September boso ye besimiani de di kan kosi ya wada 4th na efiada no wagina so ene what 9 nya agro obesa se anadwo anasa nwume no ndu agina mu saa demo ne nyina enu nti baby bia wo bia ye kanfo de ma se free buses besis miayam ya ye nyina ye de ho gima kwakobọ mpa ye bi enu nti ye to safra se da no so a fiti abobos mi de kan kosi ni num no so no ye nyina de ni chemu awo All Saints College Church Yaw Asante Fantibra ye ni Opoku Ware School no senior high school no ana edien mhweti kan na sane so na edai fa ho gym na ye nyina da ye hu nyankropon animonyam Yujima travel and consult sebra na wakwanjo ha ni nyina fa bra beda no why wababua se obi atwu sika de no de nye problem o sebra ne ntena se o ma be so na apesa wo kro ehun krata sem ne ho se kai ni nyina Yujima travel and consult sebra na obesiesi ni nyina bi e de amount ama wobo atimi atoyam obo beso tu kwan eso passport kra woni bi ni nyina wahwe ye ekosi ase kosi se wankasa beto ani na oman apasa wo koso no watimi aboa eniti frɛ no awie ya Yujimat travel and consult e was 0552 098 298 and 0553 944 608 ofrepe obede wo so na vitamin kunum no abusua anom de no doso na so de yaso ha ya de atomu emfie braduo ni nie Ghana fo di ho adanse vitamin ene ya yemu aso ne wodwa so you so make drink wo ho we cafe de kala bia nim choco wo ho banana ho strawberry ho anything dia wo pen no ye kan fo dia ma wie se wo de so to aketwa bi na tare ho no ko bi sa bi won sa be kasa se ya twopete ba bia wo be fa ne vitamin obi ase ekoye pa wem no nyumaku awie yi wo mo boye piema ensam no yetimi asom dia ma samfo eyofa John entry bo se akola bo awie yi kokoto Mr. Ajeni wono anagina fide na chi a wo piepia bibia atomu ede amaye enuanom yenu anensam ye de beso midin enoba afia aboajewa mene abrewaba kofi twumasi afei ensam no eni Asem Beba Dabi abuja for samno enya ba na yesase de ne de mu fiti asantimantma hin kro kumase eya no maji edwom eno ewo soame mensi kro ponim wasantimantem heya na another no pay ya. Yeah, I'm an AI, but I'm here to talk apps. Real apps you can build in minutes with Base 44.
This finance app solves your business headaches, tracking invoices, managing clients, keeping payments in check, all in one place. Go to Base 44 and write your prompt, what your app should do, how it should look, and the problems it should solve. Base starts generating your app right in front of you. Invoice list, client profiles, payment tracking. It's like watching a team of developers, designers, and a business coach bring your idea to life. Now let's make it even better by adding features that fit exactly how you work. I'll add scan receipts, digitize them, and act your expenses. Now I can snap a photo and it's logged instantly, no more manual expense entry. Finally, let's add an expenses prediction dashboard that forecasts monthly and yearly. Light po bis one ma light po no ya na ebrano no e tat tija eti mpanyimfo kra ya adwene se wo behwe no makwa hu electricity for na so ma ba be light po na fi de fofra ba be si wonom na no no mugusu a edu hu na mo a enno ada no hu se light po na bro mu dum light ya sa so obiem light po no sha ate se etija na light po no ene da Facebook no ntia tiefo betima ba behwe light po no e sha se etija wo fa no se de da no bia ya na eye no ya no na egusu a eye na so so mani ba omo ho so no na se akwa ya awre ho se ma eja no eye agensemu kura ya no kan ho bi ma adihye ho no na kire se wo mo efre fire service for mo so di o se ye o yobedru edwam ho no ma samra me no ka se di pane kura no abusuafo ne wo na wo edwanim no o ma ntimi amfa bia mfro na edwai menua ba so edwa no ewo faako a ekwantempon a ekoko pie kronom no so ame mensine nim no faako a post office o mo ye Fort Bridge no ne nchen pe ne dwa no ne dwa ye dwa bia wo moton aduane ho niema ewo honom na afezi so ono moton ka ho niema no ebi mu so ewo sa edwa yi mu eti are ho sama atosodie ne nuane banchene boodefo no sa pepe se na wo kapo no anu na adwarefo bi so se no ntina digya ne ba ya na no kwasem wono ana o mu wo ho no abra na eja ne e sha ase no che se sa abra no mu dunkane ya no no mo so na light pole sha ase se etitija na no mu nim se ne da eye no sa pepe na egusu a eye na obi kura nim se ebetuma kwa kofo mo didi se kanea ne ho nsem na de se ja shishi ya etimi aba na eba ye penifo no medi nkomo dumjafo ne penifo bia ba ho kwa hu bisa alokwasem se ekọ honum ne hu nadmufo ho honum na afi so fire service for ho honum na fire service for no e kire se emrepam no mne nsantwofo be twetwem ko na afi so o mo kire se sesi apaan de o muntimi nka se sei ana se ene ekoko fa afi no mo be yo mu yisho mu no mahu se ampani ampa ye nkane ano ene de suggestion e bai ana se eye ejasisi no efri adefofro ne bai ti udu wani bu adesin udu ho no shops no edwa no shops dodo san ana eja no ehye no udu wani bu a be shops be 240 ekwa hasa be 240 shops na some media egu from so we videos na Facebook no so Otec 1029Fm mobile ehun foni nya na etwago no eyare wo sempa enye asem ketu na ye ne adwadifo no etwe nkwa no chese won se so we videos na shares na wo honum no stores nkoto ankoto no eno no ye be 190 ana stores na ekeke ka ho eno so ahye no stores ankasa no akese na ya seda ankasa no yazo so ye makomako 40 ana afi de adumjafo baaye won modi monti o mutimi save ya eja na anko honum no 19 enti are ho sama esi no emoya ya beda Dixon na abusuafo Dixon apro bonachi no ye ne adansefo bia wo mani ehu awehosami ebi ebonkomo sei memwa ha me pamade na batani me pamade no na mte se ma bi yedede omusu ma bi yedede omusu me de me misa kronfo eti bi sori ya me twe me se kan na me ko ya ema ada de omun ka me tumani hwa so si de jadem asata pata ba kuma he ba serious eti bi se de jani na me be ka kire boy se se ejano nya dia ebedum ebe sha wi ntumu be nyi eniema ene start yi eniema kwesi na me fire service 1 hour na fire service for my umba na share wi simple enti e ba asade na mo ye ye frefre ye ho fon so sa se be ya obi a betimi abobo na e ba sa ana mo be na tuye fire service a umdia ye frɛ so
Oh, yeah, they're from one number. Two friends, they know Mackay. You're from almost in Sunni. Almost in Sunni. You're from almost It's the best answer. 1 hour. 1 hour is an hour. Okay, Tomba Ena, almost as a saying. That's just your mother buy and not ensure woman as an answer. abusuafo dansefo bia wo mani ho anomanye eye eja eto edwanim ebi eno no na eno achi adwadifo asabe won segu woti wo sune nyina ne se ejai ase wo moniema nyina da sei ano so omusu kire ye ti adan ya ubra ke pe aso kwahia nti kwahia muti wona kwam di wa wo be dai ma mi sa mi dia ya mi ma mi ni anu mi na so ati na ubra di hu ya mobo adi ma na mi ma mi sa wa ni ma mi ma ya ni ati ya so ma ati ya shi ko so ma ti ba bi ya ni da bu adi na so mi fa ni pa so mi hu se na mi dia to se na ko fa mi hu na mi sa je so mi fa ni pa so ti da ko me hu ya mobo ni ya mobo Mama say one quarter, some man what dream of you. See me at 20 years. Come here. I'm basically I'll go for it. Just got before I go to broker or pay you from. I'm basically I'll go for something. I don't need to ask you. I'm afraid of forces that I'm in the come over. I can't see you. The father said, "What you are?" And I'm going to do one of more. She has something over there. Let me see your mama come so idea. I want everybody I was say I come so idea baby. We don't know she. We say we have to yeah. I don't want to say. I say I'm not turn over to Kurukura. Oh. So be she be ya ni ba mo ya bi shirano. Ya bi shirano. So be she be ya bi mo ni trisu. I'm going to so be proud. Yes, I am. nyina body nyina timi ahye amenti mi ale bibi ya ba ya tikasa so me la yes ade do everything kasa wate sadi pakuro so one ta sa mutimi fa no tusie ku da so ta so me la yes ade do everything man ntrase one ta sa o ma sa I was a for more yansu mokonim anumanya adwadefo bi sun ane kotie yi ye twansem ne so na ye free anumanya dia na ye ko kan kwanhia animu nsensemu ye da sori bia ye ti asem foforo na asem wo yi ebi ento ufia asa asem eni wiase enkwanhia bi asi amanebo ne kiremu se enipa dom ena ahwere wonom nkwa bia ye si ye de nam so kofa ba ye nipa dodo a afiri mu Simon opoku afiri ye amane boni sebre ye kwane ncha wa homa so ne mu nkirimu ahodo nyina ode abesom ye Simon wi ultimate nka me mo ha bra ko fi mi juso bra panyi na ompo mu te sei oni anyame adom na won so e adom boko enkwanhia no si wei nipa dodo san na afiri mu de na nam so kofa ba ye wi Otec 1029Fm ya ye krado Rakofi medase ma entia Otec 1029Fm nyina wonyame washira yen sede ne wonyame mayankwen enda pasibri Rakofi asemi nyina ne se ewe kame se na wokana afi no ase kan kwen ele bi klaso otu kwan ni pona se rufia what last year nyina ne se na asankafo mo dia na mu ade ti ade sense bibri Rakofi sa ro husemi no the person will take a this year phone in an Facebook live measure. Said the brown question is here no any pa I Google form and DNA near say no. So by a chief of the be a no. How many Facebook live number said the Sunday boom at a tiano and the person go from a block of yapa. Now and question when you na a cry from and Kawada number 2. Block of his I croy a bang a young cocoa paymentemu. Na nyina ne se sprinter basa na alodu akontufor adumu free eye apoye mantem eye so menya na ebetwam akọ eye sewi eye western region ho ana cargo track bi so abrakofi sabre no woni ne meti nkọ no senkane etwise ne no mutisa ko keka num na we ne ko ba se emna ko beka no woni eye sprinter basa no
omutimi kakasi ani a na enya asam ketewa kra na onipa a yo dance for mpate mo kyerem se wo hwe se dia sem sie na onipa no ofisa ye kaboka no na bibi ye dia dance secret na wabre na ena wo ni so sansa na mu nyina no na waye adwuma na nke ho be hesen ko betima atena so ade na home na so wantimi anyina na ofi ye be se obetima atena krontu so na muso a wadni sana ko boss mental bas mu a minu ka se dia ato mu ho na no enipa mako ensia ena to na no e won se do sabre na ena bo fo so ka so prepare ne mu de pa na enya asam keto akra bra kofi na ma asem si ye no sabi atorente ma bo fo mo ho ye ha ena ade so mu e be pate mu nyina ko ya ade se mu a e ko fa wona sabi wotimi fre mu san prepare na no e don ko pim e wa sabi do gugu motre enu yo mo so prepare ne mu de no so no don't go and say be a prepare do mo etimi egerere brako fi wenye bredi kan ya kopi mu apoe mantem a eye nkokọ ne nkan kwanso nkwansi etimi afie erikam ya say afi no nkwansi no no de pa de bebrebe na nam nkwansi so etimi ahwe won kwa emra se be to gese kopi mu e wa apoe mantem mpanin fom na hwe kwanso bebrebe medi so extra da wa fo nyina sa da roma baby akona kwa kubrese adu adabi anu de pa se wumia bekra kofi mi to kwaba anumre wontene nka obeti ese ni peno bramo se behwe no ni nyina anye agise be ade e bebo man yin to besra senkafo se wufi se na so bra wudu be so bra kofi gina na ji wo home se be ye obeti obo ajapade na kra ho ban san se ubekra be fo ka se mi to kwaba wo hwe asem yesi ya onipa no kisa mental bas we kofi no wanya mfuso bia na so andam se onipa no kisa goga ka no na wa bra na nka ho be nya se obetimi agina home na nka obetimi adi na ade Otia kofa adese amamatu nkwese ngwadese muka se onipa no ofisa gogoka wane ne meti no yetimi atro ma protocol je so momra na afi timi o masem enhwemu ade ko e ka na no ofisa no wabra otifu ni kom equity sprinter bas le kwama wade kobo ma manipa makomako enson etimi agro Simon ahoma no atiatom etiefo ebre semia besa atwena ba de ka mu nyina no na ode abesom ya rehosem a asie ewo nkawada number 2 kan kwanhye nam so mani panson ato nanom ewo nsiedo emu amanebo na Simon buku afri yi ode ebesom yen na ye toaso arehosem ya bi eno apoye mantam no emu mpoho fiase ekropon no emu na amantem pe ana san kwanhye esiye osofo pon ye friend James Tewia ena nasafo mabi ye wo san potem hono ma ton sa afre no se dwumadie bi ekoso sofo mra no fa nani monyam emeta akire na ne dwumadie no enko kama Krobea akwan wo hono ma efre hono mo manso ena nanka okwa akodi se adwuma no na bra sofo nam kwa so a okọ no ekoduru baabi na ahye hono eye bepo kakra enti osofo efre bepo no obi anim de esiye emsa ne car no ye 09 achawo system nim car na tia sign na bra car ne te sign ye feferi obi poly tank 350 liter tank ye nsu a hyemu ma ena car no onso poly tank na nsan ne di besi wonom no omo ye nyina so enan bi e de ma no na tank ni sisoro saa car na tia sign akọ bossa nyina so nim ama poly tank na tifri suru honom se ebra ye kasa yi osofo James Tewia on kantiasefo hu biemu a akoya wrehosem a enipa dom ena etempente kwa esu twadwo ewo osofo yi ewo ho na eba ni say assembly member ya wono ewo manso owura Emmanuel Ndo yene ne bonkoma na wo kyerese ne asie no saa pepepe ne tie ntimpempren kasa de osofo no on kantiasefo hu biemu a wonom ede na mu no akose aresabia na posifo nso so ababontia wo kasa wo kyere mu se asemi ekwane efa so ma aka ne tesan ye ebebo tank no enyina so ma osofo enam so amana to na nanom onsie du nyina emu nhwehwemu ahodo nyina wafiri ase a wonom eye ye bekoso na me ani adi akire na de befiri mababia no ya samba edi abesomo awie adese ma ye nyina lo hosem isu na nsem nyina da ye mfansi Samufo efa John Entry si akolabo wane na bede che na apia won na no pe wo bobo ansam na no ede esuma ye kokwa to abeme na won na bede fide na chi piapia bibia twum ede boa ye afi uko Facebook no so a mamunya ehwe ni nyina eye brother kwao ai wono anede ye koye enuanu mienu na nsam no ye de besom ye midin enoba afia aboaje wa mene abrewaba
Kofi Chumesi. Ya so so akra to asomaye. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Annie, say, and I'm sorry, we better the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture, and what do you swabber? Yeah, I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no. Not plus smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, and 2 malaria and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and now 0542 807907. My dear Drone Pa Pavi, plasmox, and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo, and Quadawi in fear to me, come. Our pharmacist and her bar shop. FDA, I did dreading crack to ya too. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, my to be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Now kunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ perfect series. At 2 mono dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. Otec 1029Fm. Every basic 1. Equally basic 6. English every basic 1 equally junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS and naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we dey so ko be kura betumi akotu akoton am students o na eno kura dey what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a etufo nko Putuaja station wa enkran dance mine first up any omamu babia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi plasmox hepa plus mixture to malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie hepa plus mixer anya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and ye won so ye Hepa plus wife na abo no. Hepa plus mixer ma je duro di pa. Pavi plasmox and Hepa plus nyina. We've got passion, we've got determination. Like, and if we set our sights on something, you better believe it's happening. We always felt like our content was all about entertainment and being fun, but there was also this, sort of professional business side. One of the things that we knew was basically essential was getting our own website, so people would actually see a proper official group who mean business and who can deliver. We always had this vision of bringing things into existence that previously had never been seen. This is the world's largest act. We bounced a plane, a boat and a car, and it was wild. So today, How Ridiculous have 50 million followers. We're in the billions of views. Tens of billions. That's pretty good. I don't know all the things that we're going to get to do in the next year or 5 years, but if we can do this as a job, anything's possible. Do you know what's really fun? Making a website on Wix. Yetimi asrano by Grace Medical Center ewo Kumasi Bremai DVL enchenpe osekodwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete bete, Onua, Ori abe, Akusie.
Oti Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao. Adanu Muguhura, aye na Siankam. He said, you man, Ubiani, you man, the Dawson. And so, the audio many panel, and no day, Professor Eddie Digi, Otec, Yamimo, and Kosu, opinion, and Kosu, Nintre, and Kosu, about and Kosu, and come for a man here, no more Mujuman. Woman in that papa, more than and what in your media, and the same no Casanope, and Pana or their man, what their family, also would be Smaya making a theatre or brand new video, but I said, Nadia chain, Nadia from you. The being so almost not as similar dinner, almost your ma, as a kind, the one to throw, and so Papa, Mother Subtua, Papa, we didn't say, the cancer I in Nazi and come. But woman in a hoban, the PDI, yeah, and more pro for in young class, Papa, why you be, Otec, Mom, Nintre, let money in Tumpong. No mutum fa botre odo ensema ya no mutika e de futu sema yo ne ya ne krese wo mu gu eni mase nya sa no mate o mu ka se adwuma no mo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra wo de obi a bekọ wo de baba betena se a se de be ya on be shi na ni dia to ye no awade wa ho de ni tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nya mo Amen. Amen. Ayate, amanfo akabia. Matina. Oma futi. Asem Beba Dabi. Enyadwuma. Asem Beba Dabi. Se ye be pese, ye be frɛ wo yere a, one ne wo hoi. Wa na wo baba no e wo fia ha wo bepɛ. Yempe. Untu. Tunanu untu. Mate. Say also be to ama watch. Okay. Okay. But any das. Ona wo twen nipa ni sika ni free o yere phone so. Edigu wo phone so. And now this can ye dey. Midutwa bet. O dey dey. Ebacho midutwa bet se be mbedi bi na me dey atua hospital kana na me dey no. O dey oba ni sika ni ye dey. Midutwa bet. O dey twa bet. Avieta. Ugo twa lupri. Obi na ediska no asende wo yere se onfanhwe ne ma. Patwan. Ena wo wakohunu atwende agu wo phone so. Me patwan. Ena wo twego wo phone so wie no diska ne ye dey. Me do twa bet. Avieta. Wo di kotwi avieta. Me patwan. Utri ne sense. Na me tunu 50 cedi. Ndi utri ne dodo sei. Ende ye kwa na tu. Eno net sei. So utwa da man connect akrotis na kan scan man. Ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai. Ti sa one year alpren tu a atofoma na se wadiu. Na ada na ye ekọ no wa nyina wo ma ne koi. Na me pedodo. O pedodo. Patwan. Entu 50 na ye di wo kọ no. Me fa so watwi 100 cedi. Ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na mo ba na me so be pesca dia to hospital bill ntina ama me yasa me nim se we betimi asisa 2,500 ni nyina e ba try 15 million ti okodumo duro Asem Beba Dabi owura ya won sama se we fie so preto o wa japade o ye dodo sai na oyire na woni ne tisisi a o ye oyire dodo sai na empna na oyire na woni ne tisisi a o ye oyire ankasa o na ne na wutui me wan but me ne no ma me o na ne na wutui e na o no ma yo ne ti won one ne wo e na we ono sika na ya kutu ne wo anu kwa sika obi dia na man fa man ne okay enti o de o ma di japan yen sama say yen we enti o de o ma di japan yen ne preko o mo ma mi wonti mi di ama preko o de o ma na ma me preko o mo ma mi wonti mi di ama na di ebiem o de o ma na ma me preko Asem Beba Dabi na di ebiem 20 years say
Sese se de ubi. Enti ya on sama 28 years. Enti oma Sese se de ubi. Sese ya on sama ache. Enti oma mienu ne de ompaboa nom ne de ache. Ode onta de che hwan. Onta de ompaboa nom ne de aka. Ode onta de che hwan. Fam obi so de obaba na opede obetimi afa. Fam obi so de obaba na opede obetimi afa. De obi bana opa no afa obeman to kwa ba obi ba na ye hu se obeman we ya ma we ni ehu se enti fache na ye hu se ode we ya ma we ni ehu se ode ache ode onta de no mpabo ache hwan me ba ba me ni ya ba ma ntin they say wo hwan dai akawa advance say they say wo hwan dai akawa advance say one year enti fie wura mfa ana say Oba na on the enti fie wura mfa ana se oba na on the tenente wa gasa no what to unkradu enti eyewu asa wa gasa no what to unkradu meboa de aduro enti meboa no ayo nsama o ma mienu o de acha enti meboa o ma no ayo nsama meboa o ma mienu o de acha o ma onta de ne mpaboa endi wuni nua ye obefa bia onta de ne mpaboa endi wuni na ka 1 year ye obefa bia meboa ana de che odan na ka 1 year eno nso hwan na ntimunte ana de che mafiura na ge na ore ne tende wa amane hwe o de mafiura na ge na ore ne tende wa amane hwe de enioma na yi yo nso befa oba no de enioma na de ja no yo nso befa oba no enioma be na de ja no fine TV mattress and a fine TV mattress fine Celia and access stand and a fine fine Celia and access stand and nyamene wo bia and nyamene wo dem wo bia and which nyamene wo bia nyamene wo dem wo bia which 1 year advance and you make sure say them on the be few 1 year advance and you make sure say or the be few okay yentim fa wontum sei asa kodo adakwa ne o de ne fa wontum ene e de ne twa wontum sei enti me ko no ka chen sa dadoa ene e de ne twa sei wuwu ye mani obi amo me ko no ka chen sa dadoa wuwu ye so kwa akoye sei wuwu ye mani obi amo me cousin mi ana ma so akoye akoye wadaka ye ka lezi wuwu bibia enti me de makoye wadaka makoto se kai lezi wuwu bibia enti me de kosua mienu makoto se kai enipa wo ku ma mienu me de na me kosua mienu wo na wo ya aso de fi enipa wo ku wo me de na me ku so bi so de wo ya aso be ma de dem dia man senchene no ku so bi so de ku so be ma de dem dia me kasa asa na me de no na wa so se kede me ne kasa asa na me de na ho me gina na wa so se kede gina ho me eduma gina ho gina ho sa wo so se ka eduma gina ho ni ya ma wo se ne buoni no wo so se ka to na fa asira na aten entire ya ma wo ni be di so no se bi ato na fa asira na aten se buoni be di so wo so se ka ni mu se na se ka ni emienu ni mienu nyina wo so se ka ni ba ko to na emienu se ka ni ko si ni nyina me ba ko to na ase woni ni ya sa na wasra ba ko na mo chi na se blog na ma ne woni ni ya sa na wasra da nti mo chi na se blog na ma ne sa na abonkum ni tumi so wo so di antimi anso na de se ka wodi wani abonkum ni so wo so mo pa ebra ba sa na de se ka wodi wani bu so me ma ye dai se me ebra ba sa no ena me se da bi ntimi nya se ma ye dai eti ade ne ba no ena me se da bi ntimi nya se adwuma na ne picture ya de ba he ya ena ne ade atone adaka na ne picture ya de ba he ya eso ena ne ade atone eti bra ya bo bra etire no ena me twa me ne se ti bi twa me bra ya bo bra no ena me twa me ne se ti twa me no na ogina wo be wura me ma ya dai eti akanipa wo ye dai na sida bi wo kan kra wo ma ye ka wo mu nyini ma kanipa wo ye dai na sida bi wo kan kra wo mu nyini na ka wo mu nyini tibi ti nya adwuma enti odi se kan no ba ye no odi manu na na hu so odi se kan no ba ye no odi manu na na hu so waso so mu ku na ko na ni bo edi nkosua bibi se so ede ni ama bi ye wa die nkosua ehihye mu se be so ede ne sama ani be ma bi ye awudie amamre ni amani be ya ne sama ani be ye ba hat no ma be sa amamre ni amani be sa ko to se ka amami yunu no ma be sa no ma be mo ye dai ko to na me ko sua ka ho na me to kotokure ba nti be na o sua
akora na maami isi nti be na oja de na me be ni gina n'anim akora na maami isi nneema okaja de na me be ni gina n'anim sugar aje fine odwa ne sum tese sugar okura ono amaami ana sugar aje mo ane maami so wala yase ono amaami ana abemo ane maami so wala yase nti wadika ko maami so na wo ye den na ate nti wadika ko maami so na wo ye den na ate was the moment they walked away from. That's me and them mad eating. Some say akwa na mate tena maboka. Na watimi awua. Abusan so antimi ameka bibia ankyere me de. Ene me so me ka se sitie be siensi. So me to saman na sorry. Ah wa sorry. Na de se saman na sorry. Ah wa sorry. Na de se ja jai ma saman na wanya yamwa. Saya me ya wo na obi kuna ya wanya yamwa. Sama na bi se de wo ye na adwumane so bi kuna ya obi a sama na bi se de wo ye na adwumane so bi obi a asam na ye me ya atiefo ne apolice fo obi atimi tie asam na ye me ya Jatabiribo Arafoni adehye awiai momma yemma yen ho Arafoni adehye awiai enawiai momma yemma yen ho akwaba enawiai momma yemma yen ho akwaba Emma yen ho ye hia 102.9 FM today Otec enawiai 102.9 FM ebrena so enawiai Asem Beba Dabi bio ene eba be so ebrena so na dwumadi Asem Beba Dabi biara da wa afidie so ye ka de kira dofo atie dwumadi ayedie da biara da wa afidie so ye ka de kira dofo atie de kira ye ho nso ade ye ntina wie a ye hia ebrekro na wo de kira ye ho nso ade ye ntina wie a ye hia ye ba be so ade na ye san akire ho ye ba be so ade na ya san akire ye ho ene ye bosome ngotwe de toso aduonu nso emfim ene ye bosome ngotwe de toso aduonu nso edi de Krobea ne aduonu Yaw Asante ye we edi de Krobea nana Yaw Asante apesemakan na oji amanie ene den ene wiei apesemakan na wahia bio ene den kesi ene ehyiemu a mene wahia bio ewe kesi ene ehyiemu a yehia se wo join ne ye ne ewe social media dwumadie se wo join ne ye ne ewe social media no a eya share na wunianom enya live stream no a eya share ma wunianom enya adusuane eya like na ma wonom enya bi so share eya like na wa fidie no sei no eno bebo ma da yara da ye nyina ye be hia wa fidie no sei no na wa bebo nka ye na ye nyina ya ka bu ye nya kwanya na wa ya kire
na ye na ya ka bo asua de na wi na ya kyerɛ ye ho ye ho radio for mo Spain na wi monitor show no Yankopɔn radio for mo Spain na wontutu mu na monitor show no Yankopɔn United Kingdom na wontutu mu na monitor ye wo ho nyina ye ma mu nyina United Kingdom mu Ejian radio for nyina ye ma mu nyina achiachia Patmak radio for Ejian radio for Amansan FM Patmak radio for and Abawa radio for Amansan FM UK radio na Sahara radio for na nyina mu Wanamo and we Yankopɔn nyamo kɛse na ontutu Wanamo and TV enso of France we Kings radio and TV enso of France Paris Sabre Kronemu Sky FM onmonso Columbus Ohio Sabre States of America FM Columbus Ohio United States of America onomonso and we are no na dwumadie no etwagu na we are no Ena yesom ewiase nyina na ye ba som mada Otec FM so ewiase nyina wiase nyina mada Otec FM so yesom nyina ebibiman nyina e afa fidikase e afa fidie yesom ebibiman nyina omantiase man ga e afa fidie yesom na yasiase man ga e afa fidie so na yesom oba de chiame wa Obo afawie akwabe ena wie obo de chiam oho te sei awie akwabe bro ejabra Yankopɔn ya oho te sei so me nkonten enkakrakra Yankopɔn ya de bosome ngotwede nso ba awie enkakrakra sese amanfo nhyɛ ne nso ba awie sese ne asante mawura kraye no sese amanfo nhyɛ ne nso no ne de to so ye mawura kraye no bosome ya ye bewuram no ne de to so ye nu enti efi second September na Banti every second September na holiday astate holiday kosi se etwamu ade no okay kosi se ena eya kwa me wo ho ena me bo ho okay bia boko ena eya kwa me wo ho ena me bo ho yekuso bia boko de ade no chise ya yekuso na ye di afe ade no chise ya utumi ba ye di afe chirese na ena wiai na wutumi ba eya adom onipa na sani ena wiai otiasi de onipa na sani se ya de pa otiasi de wiai wonsom se ya de pa eya onu ni nipa chirese onsom eno na edi mpuntuo ba onsom eno na edi mpuntuo ba edi nkankro ba onsom o hwe Krobea Asante eno na edi nkankro ba ya Krobea Asante ko friend praye kasa mu a sabe kwane a ye fa friend praye no obi a wone de sabe kwane a Asante mai mu a praye no de ye obi a wone de na so ba Asante mai mu a de ye ko ni akotwa ya be ne branch no ye ko ni akotwa be ne branch no na ye wia na ya wai ye fiame na ye wia sawati ase ye fiame no a tamu ayo ko wati ase na opesa wo prayer wuhan ne ye fe no tamu ayo ko mi bread na opesa wo prayer wuhan ne ye fe no ayiwura na mi bread e wo ho ni nyina ne sa de afa wuhan ne ayiwura na ade tia ya se wuhan ne de ehemu no ade tia ya ni fi mu a de ehemu no ene e so mu aka se wu ajei na bu ene ade bi so mu aka se wu ajei wo hwan ni nyina afa ade bi kasa praye na wo hwani ni nyina se ubebum amayiya na ya wajene se ubebum amayiya ubua ebeye diama wo enti na Krobea Asante diama wo edeka se se wo yi praye na Krobea Asante enubu edeka se wo yi praye ba mo a enubu enti na emom ade a unye ye na ya de ane no ade a unye ye ye hye ni nkran ya de pane no ye boa no ye se de opa ade akokotoko no ye hye ni nkran ye na bro ye boa no ye se de opa ade akokotoko no ye mo na bro edi ye boa no se ba ema de wo yo no sebe nye se nipa kro ni nko adi ni e for instance sebe my Ghana kro ni nko adi ni e bebo for instance mum ye show my Ghana kwani ya se ye ko school na ye kire ye ne a ya ka the big say ya say you go school na ye kire ye ne a ya ka the big say ya bi be de kire ye ba mum ye hwe ye bo the big say ya bi be e de din kan ba sana Kwame Nkrumah bi din kan wo ma aka ansana Akufo-Addo wo ma aka
woma ene woni aka nyina no Akufo-Addo woma aka ba beka ho ene woni aka nyina no Ediaba Kwame Nkrumah play ye no Sani panu Kwame Nkrumah play ye no wonu free me nye yechire se sanka wono mu amwa papa na wi wonu free me nye yechire se sanka wono mu amwa papa no sabre no ebia nso mprempredie ni na ne ye pe no sani nua ya ade nso mprempredie ni ekunu ni kunu ya ade eya abusuam ne yire ya ade eya awadiem adwuma mu ne yire ya ade eya awadiem adwuma mu se be ye adwuma mu na adwuma ye ni ya ade adwuma mu se be ye hosi ona wo ya ade pa ebetumi aboa mempu ni hosi ona wo ya ade pa ebetumi aboa mempu na matumi aba na wo twebe unim de on de wo ye ona mase na wo de ya eya ade pa pese me ka kire wo se ye nipa ni de obi ya ye bua nipa no ye ka ne ho nipa ne ye no ye bua nipa no na mo ka ne ho e ma de nipa ne ye no etumi gina bia na mom awie Krobea masem se wo obi a jai awie na wanya ye a masem ni ene na edru na Krobea so na wanya ye a eye ne bre ene na edru na Krobea so kwa me so eye ne bre ene na edru eja kwa me so edru bre eye ne bre ono so bre so de ono so beboa ebra ni esusa sabe onso bre so ono so beboa ebra ni esusa na menyonko no se ye ye ka se we frim na menyonko no se ye ya ye ka se we frim Richard ye frɛ no ne maame wo ye na kwabra wo ye na ne maame wo ye woni kwakuda ne maame wo ye onum nyina wo tapia si o sabre ni esusa ye nkwada mu onum nyina wo tapia si o sabre ni esusa aka kire kwakuda ne se na mimi maame awo Richard agro ya kwakuda ne se wo wa mama anye se mimi maame awo agro ya aduane aye wo wa mama anye se yi a fufu aye wo ma abata ni ane aye no ana no ba ye fie ho a fufu aye wo ma abata ni ano pa sene na maame awo ma wonni bi e na wo de e bibi nti sene na maame awo awaduane ano pofo bibi nti o ka se wo mame awaduane ano pofo beye bia mense nko awo ma enti de beye bia wonso wo de beba de wo de beye bia bra na wo no breda aso de wo de na obi de bibeye bra na wo no breda aso sa de kodie na yenyina brand ne se poma yemfa nkabum wi ba ko na yenyina brand se Krobea kyerese wi ba ko oba de akia me masem ni oni kasa edasi oba de akia me masem ni oni kasa edasi ye na nyame ase na ye nchia ye tifo ene wona wo hwe ye nyina ensemwom na ba bia me so me de kan wodi ho na me fa de ewu ensemwom na ba bia me so me de kan wodi ho Krobea Asante kotokose de wo furu duapa no ana ye piano Krobea Asante kotokose de wo furu duapa no zo wunua furu duapa ana ye piano ye piano de zo wunza wunua furu duapa se ye kobesen bo frɛ anka na enka ne nyina ye kope bia die bo frɛ anka ba ko a ye nyina ye kope bia die no e bia no ono zo ni bia fo papa ba ko a wo se wo fro ndi se be ye no obefura me ye nyina nya bia die ni bia fo papa se wo de na furu ndi se be ye no obefura me ye nyina nya bia na wo wa hye nase se wo de na furu di wo sa ebe so na wo wa hye nase ama ebasa na ni mo ya ha utimi contentem ko duru ba bia uti ni bedro no ebasa na ni mo ya ha utimi contentem ko duru ba bia uti ni bedro no ma kai ma ro ho sambio enti bani sa no wentimi anso akure mu a afi na de wonsa na bani sa no asini wentimi anso akure mu a afi na de wonsa na nkasa enti nu ba bia wonsa no ebedro ni de e bia nu wanya akure mu bia wonsa ebedro ni de e bia nu wanya akure mu so onya akure mu timi aso obomu ba ko mienu miensa na watibia be gufom sebeya na wafofom a munyina na watibia be gufom biedi sebeya enti se nipa na wono munyina dua akotia nka ama munyina adie no enti se nipa na wono furu dua akotia nka ama munyina adie enti se ne wo mafopa no ye piano sebeya se ne wo na wo ko no ye piano aba no munyina obenya biedi esro na wo wankosro wa munyina bi ni aba no munyina obenya biedi mu a munyina se no wankosro wa munyina wo yanka bomu na mu a munyina se no munyina bi ni wo se munyina mo yanka bomu na mo soma ba akoma ne ko enti Krobea Asante kotokose edua ebe so ama wati biedi e bi Krobea Asante kotokose edua ebe so ama wati biedi ya de pa ewasie na sanye tie bia ho mfa so ne ya de pa so bi beka na sanye tie bia ho mfa so ne pa wonso so bi beka
minimum bi anka na meneno na wotwe apia ase meneno na ne kwa meneno anka ene ne wotwe apia ase meneno na ne kwa fuom kwoti anka nyamse mawo na ne ahobaabi a ade mawo eye nyamse mawo wo be hia no baabi na sabe ade mawo waye jonki ana wa pro hia no baabi na sabe waye jonki ana wa pro na wa wahe na onkampo na be ka se wo betwem boko doje wahe kura na onkampo eye se wo betwem boko a wonim no amana kosoro amana ye yie dan se obi a wonim no amana kosoro waseye amana ye yie dan se obeye ama waseye ana wahwefom medase eburu awie oba ade chiame enna medase eburu awie oba ade chiame wase akra ya Krobea Asante awie mehwew wase akra ya Krobea Asante na fasto ono so sakra Krobea mali enna na fasto menso me ono so sakra Krobea mali monitor enna no live enso me so na me monitor show no live and the great yadom and was God bless you all and the great yadom and was God bless you all and masemo makano edoro mensa and was Krobea me mamwa hebru edoro mensa abegafo Krobea me mamwa hebru yankopon nyamo kese monsemo aya moka ewe afidie so no yankopon nyamo kese monsemo aya moka ewe afidie so nyamo kese ensemo na Krobea aya foreigner and was good kese asem foreigner I am foreigner and was good asemoniti kano sabe enso enam ni yase adwemoni so obabu anipa no ono awom wano setede enti so obabu anipa no ono awom wano setede obesa bromfa na original and was say adance de share bromfa original and was say adance na ye nyina ye nso ya ba ye share adwa ye bo ye nyina ye nso ya ba ye ba be so adwa ye bo na ye nso monitor show easy akra Krobea na ho te Yankopon ya daroma monitor show otu o se akra Krobea na ho te Yankopon ya daroma ma Yankopon nyamo kese Krobea mate Yankopon nyamo kese slide them akwadai medase so bra na me slide them akwadai na bra na me chirade wo ya na me chire na de na ni efre no dumevi ya na me chire na de na mahuse ni efre no dumevi so ya ono so mahuse waba ase asemo ya na kwasiampofo age ka chire ase asemo a na na kwasiampofo age ka chire ebeye kakra no ebi a mia migina manimu chire mwade yi ebeye kakra no ebi a mia migina manimu chire mwade yi na ye kentan na meton na me pai a wo behu no na ye kentan na me ton sa bre wa kwada me kire wade no ebia na wonso sa bre wa kwada me kire wade no ebia na wonso emane awo wo behu me wo emane awadwene kire se emane awo adane emane awadwene kire se enti dumevi awie me mo hawate Yankopon enti dumevi awie me mo hawate eno zana ya Krobea Asante wada obru ena ye mawuda rof eno zana ya Krobea Asante wada obru ena ye mawuda o enti wish me happy birthday wate yo sikampe rof Yankopon nya okese pa wate na ontutu anamo enso fancy ene ene one me papa so da ena wate wate evangelist Keima original bompa one Garden City Pole no ase evangelist Keima original bompa one Garden City Pole no ase Yankopon sha no onyo okese Krobea Asante asemo na awie wake asemo na waka na onyo okese wate eye very deep asemo na waka na very deep good afternoon eye very deep I really love your show AMG ability and was good afternoon DJ Sky I really love your show Krobea Asante Yankopon sha DJ Sky osana ya Krobea Asante and was God bless you konfanko boaten ose mechia and was God bless you so ye dwuma no konfanko ayenso ye tawechi mate so ye dwuma no na wie ayenso ye tawechi ye ba besom na Yankopon hyramo na wie kesia eba ye besom na ewa afidie yi so asem kesia eba ye mamuna tu ewa afidie yi so efri na ede mamuna wate ase efri edene ba be pia wati ase ewu studio hanra adofo edene ba be pia yanim ha ababa wano afrensuo par ababa wano 14 afrensuo par dunan ene dua no atie sim ene dia bodia sesi aye ka se nipa 4 atie sim abusua bi pa 4 sesi aye ka se nipa 4 tu she fridge
nipa yesie tu enam dua ni tu hye fridge abusua no na dimirika de anam dua ni nti no ono ba abusua no na dimirika ye to nsa fra mamunatu no ono ba ye no enkomobɔ no ma ye to nsa fra mamunatu ene ye no enkomobɔ no na ni nyina nkanfua no abedwafo so adwene na ni nyina nkanfua no abedwafo so adwene ma ye oba de achiame ye call ye fitiem oba de achiame ye call ye ko fitiem na nyasefo eno a ye ko fitiem na nyasefo enti ye buta ye pa ye bisua de asomdwe beba na ye nyina ya che se be ya ba fidie su ye bisua de e bi si a ye nyina ya che se be ya na mom ye ko fitiem de a e bi si a obi na buta ye pa so ko ye bi na mom ye ko fitiem de a asomdwe aba e ho de ya na ye buta ye pa ne ye ena asomdua bra ye ko fitie no pa ne ani kunya no ye hwese ye nye den enra bra ye ko fitie mu aduabɔ no a ye nye den amanfo a saa bire mi ye aduabɔ no a mienu hye fridge mienu so kra amanfo a saa bire mi ye de kodichi mienu hye fridge mienu so kra no fe a boso de kodichi o de wo mo a wo kra ma ye no fe no fe a wo so wo kra ya je se nyame a mo so ba ko to so na ye nsia o mo ko tutu ya je se nyame a mo so ba ko to so na ye nsia tu so ye tiase ewu a wo mo so no ye sie tu che mo hye fridge mi fi wa tiase ewu a wo mo so no enti mo hye fridge mi fi wa ye ko ma da wo mo da bre wo abusua ni nyina ye ko ye na ye ko sia ye no abusua ni nyina ye bedane se eni ye ra ye ko duru ne de na awura no a obo ye bedane ono hu se da duru ye ne de na awura no a obo ye bu di se mra ono hu se da bi susu anya de susu enye se ye bu di se yabodin a wunya eye se abobonua di se yabodin a wunya eye se na obenya abobonua na onu se ne yabufu dien pa na obenya frimu yabufu na onu se ne yabufu nya nyema nyina nya yabufu ye yabufu saba ne sa esiewi nya nyema nyina ye na yensi enti saba ne sa esiewi enti na ye wawura na kasa so se wo nyema bi a wo ye ye enti na ye wawura na kasa so opese wo nyema bi a wo ye ye ana se bi a ebefri na kuma mu ama ye dani na kuma mu no se be ya ebefri na kuma mu asem na bi Otec FM anu die yɛne ne kan yɛ so asɛm na bibia eni hɔ ogya bibia akoma mu fan yɛnkɔ bibia eni hɔ ogya bibia ebia yɛnkɔ osunsun mu nneɛma bi a obetumi ayɛ aboa ebia amadua no adane osunsun mu nneɛma bi a mpani na na ayɛ aboa amadua no adane sɛ sɛbe mpani na na ayɛ bi wɔ baabi a na nti ɔno so gyitu mu sɛ osunsun bi a wɔ baabi wɔ baabi a na ayɛ sɛbe yɛ na sɛ osunsun bi wɔ baabi a nti sɛ deɛ yɛagye ayɛ sɛbe yɛ yɛ wada no a yo china ya ya nyentu asem kese de yo mienu na ya nyame amwa asem kese de mienu na kwa so nyame amwa china ya wo ya mienu ne kwa ka ho ne nyensia ho na ba dia na nim do china ya wo ya dane a ye betu ebedadi na ba bia ye bedkwa twisi se ye dane a chire ebedadi no ye bedkwa so na nti ye ne se ye koba akwada no ye bepe ne papa beto so fi se nra ye ne se ye koba no akwada no de enye ne fi se nra akwada bi enu a oni papa ono de enye ne se diedua na ekum ni firi wa eni etoso mienu se ye behwehwe se diedua na ekum ni firi wa akwada eni etoso mienu se ye behwehwe akwada ne papa ne se eye wura no ena ne ba no no ena obetena akasa no a eye wura no ena ne ba no no ena obetena akasa no na de asem ne ba wura na bo beje mfa ho se won na de asem ne ba na bosumi bia na da bia de osu beje na ye de ama no na bosumi bia enye wono nso dia ene de to aso no osu wura no e de koma ye koba enye wono nso dia etu ene nsiesie bia wa kira ye be ko ne akosiesie tu ene nsiesie bia wa kira dua ne kuma ikum no eno ne ye nsiesie yi de esia no wi dua ne kuma ikum bia eno ne ye fra homa no ne sane nsiesie no wi a sane ye pɔ na edi nkan no bia no afei de fra homa no ne sane nti no ye sane ye pɔ na edi nkan no afei de to sum yenu no ye be sane nti etiefo eno ye ko fie no sei ne kasa okay ni adwuma nso mo saa na ye yono ni adwuma nso saa na ye yono saa na ye yono na saa sei no obi ngo mfa nhye na nkan no sei no obi ngo mfa nhye nkan no na wanyim ne nim sei saa de na twam wawo ana wanyim ne nim sei saa de na twam oba wanyim ne nim technology environment atwam they say the technology
okonyem de kwashi obi a kia ne ke obewo owo a die ne bi okonyem de kwashi obi a kia ne ke obewo enti se wo ye oba die ne bi na wa ye wadwen se we die menyem ahye obi enti se wo ye oba dine hu mienu na wa ye wadwen se we die menyem ahye obi a dine hu mienu die ne wo ho me ye die se ni obi a obeka se untie saade we yin hye me ye die ne se bema untie saade we yin hye die a enyam se bema nano oye die a enyam fomso nano okotie ehunu se ye wo mra bi wo ho a so bi hwe kwagie ehunu se ye wo mra bi wo ho na onu ahunu woni hwe kwagie ka brofo be kra na onu ahunu woni se enyam ka brofo be kra na onu ahunu woni se enyam onu ahunu woni mu se ebe ya mi hwe die amememfibi na me de hwe enya me ba ya me hwe die amememfibi na me de hwe enya me ba ya se ya no free emotional abuse oye na ye ba so no problem enti sa no wo oba oye na ye ne ba na wa woni wukurate enti sa no wo oba we die na wa me man ayete no we inte sa me ba we die ko ye die ne man ayete no we inte sa enti mpesam ko ye die ne man emotional abuse ni enti ena aba ne se mane haw emotional abuse na asem ni hu asem ni ena aba ne se mane haw so koye na asem ni hu asem ni hu no wo ade wo ha ni bibi ye paye fase apra ene wo ha ni bibi enti ade nti na wo fase apra se ye be ma ne banko ade enti ade nti na wo wo di se ye be ma ne banko ade enti ya munya mo kwa ewo enioma bi enti ya munya mo ho na mo ma me ma ne kwan enioma bi eni no enua mo ma yenye na mo ma me ma ne kwan emfa nche no good ena me wo awuraba bi emfa ba emfa nche manim ha good ena me wo awuraba bi adofo ye ne no manim ha na sika mperof mefo ose na Krobea be military man na sika mperof mehu ose na Krobea be military man agro officer I salute you with me happy birthday to you officer I salute you happy birthday to you say ono so military man na me nso me ba ne nso say ono so military man na me nso me ba ne nso say ono so aspire to be a military person na niso ade hunu na babam enti ma start friend papa so na niso ade hunu na babam enti ma start friend papa so to de bia dia wo pesa asempa memfo aye kan ho asembo ne to de bia fa wa no fa asempa eja kwa no kan memeti hoi bra na misa no ho unim die ntia me wo fa kwa memeti hoi me wo fa kwa bra na misa no ho me wo fa kwa bedu me wo fa kwa omo na memfa nse me na ba ne medu me wo fa kwa bedu last 3 year omo na memfa nse me na ba ne medu last 3 year e wo trese sa asamba no omo frɛ me press asante trese asamba na okase asante maye ohuna de kudie adie eni na anu results no beba maye ohuna de kudie adie bai ni na anu results no beba ya be hwehwe mu so upgrade bai na ho edidi mfimi mo frase ma be kira de nyina edidi mfimi mo frase ma be kira de nyina be jaya de kira kosafia wati ase abedu kase ha ne bebem elso de ama wati ase fa wano kwa asempa ne bebem elso de ama ho de sai akwaba yanko poni adom odi de say mawura yanko poni adom odi de say mawura adwoa odi adwoa odi ana owusu banahene ene ye yemfa utwi de no ana owusu banahene ada obi bi ne aputo obi bi no ada obi bi ne aputo obi bi no na nyo obi bi ada ma odi onu nso hu se onso di odi ohune dachi ano onu nso hu se onso di odi oh ya aputo oh ya odeba fofraba aputo odeba fofraba aputo na sa de be ma besia nso aba aputo na sa de be ma besia nso aba asembe bo yo mami ufri hin ba odi asembe bo yo shimama ufri hin ba me wura apacho mi frama mfru awiai oshimama asemben ena ediwai oshimama asemben abayenim ha shawasem na se ediwa free oshimama mfru abayenim ha shawasem na se chirechire maye ntia aseme de me ba ye nyina no se me ne me pa aseme de me ba ye nyina no se
be free and grand me papa na atena na me papa so free be free and grand kitu bi wo ha free na me papa so free ba tete wono omo na na mo betra man frum ba tete wono omo na na mo betra man frum me nya mfie nsia na me ma me de me ba dum na me papa ti me nya mfie nsia no na me ma me de me ba dum to de me ba no na yesan koy wode me koy say wode me ba no na yesan koy eti o ma na yere ba nti man chane so eti o ma na yere ba ebe fa barrier won kransa eba ekwan so be fa efi okohie fa barrier won kransa ntamo no ti se efi okohie mu no ti ebo mi din no mi kunu se ye ebo mi din wa ha ti ebo mi din no se ya na akra na e ma me de ne ba wa ha edum ba ti ba se ya na akra na e ma me de ne ba akwa akubisa but akra ni de woni pa okofie okobisa akwa akubisa me pa so ma okofie okobisa se ni age me ti o ma na me so ma me ni kwala se me ni age onfa ti o ma na me papa to nkra se me a Listen, na sabre no papa ne o ma me ejai onu mu ni ko bio. Listen, na sabre no papa ne o ma me ejai onu mu ni ko bio. Okay. Papa no e wa hene edum na me ma. Okay. Eti edum ana me ma me edum na me ma. Ana me papa edum me ana ma me bae. Ti eduru ho ana me papa ana o se ekwa amanfru o ma me ba kwani o. Ti eduru ho no ana o sa ana o se obisa me se ho ana me ba kwani o. Ana sa dem ko chia na obisa me ho ana me ne beta. Eti me ne ma me ne ti amanfru mu a. Me papa wa eti me ne ma me ne ti amanfru mu a. Me papa wa edum. Eti o ma me papa we otufu chiama eti o ma me papa we otufu o ma na chiame papa no ye se o sifie o ma na sifie no papa no ye se o sifie na na bi ti o sifie no na ncha na na je se ne na na bi George ko fa ne betena na ncha ti o sifie na je se George no e na ehwe fie so ti o sifie na je se George no ye ko na ehwe fie so yes ye fie no ye timota yes anwa kasa ne ho papa no onyini na me papa sana o si kasa ne ho papa no onyini ni wie ye na na o si fasefo ma me si fie ni wie no mutibantema na no mutibantema ho no me mpanyimfo mo fa ni si fie ni wie ni wa anche fie no mutibantema ho no na mo be sere papa si fie ni wie ni wa anche fie no o mo pebe bia ga no papa no say o papa wo fa asem mienu ma me mpanyimfo no o papa wo fa asem mienu ma me mpanyimfo no ene won mo ba o papa fie ho se wo mo pe ba bi atena enti se wo mo pe ba bi atena enti papa no to aso papa no ni asem na ni nuane sei ebia na to aso na ba kokola asem na ni nuane sei ebia na yampa ene o mo na ba ne o mo na mo nyina ekwatena saa dan mu ne o ma ne o ma tinam sa na papa ni nyanche ekwatena saa dan ni na dan ni bigu tinam sa na papa ni nyanche ana maame ba ko no so fa na dan ni bigu ho no so di kowura ana maame ba ko no so fa ansa de papa ndi ma no na ankasa no obi mu da ho ansa de papa ndi ma no na ankasa no akoba obi mu da ho ene ono nso afiri odemo no akoba akofufuru akokra no se di pa wunni enti odemo no ho ana wadwen ana na abakokra no se di pa wunni to kaya ho ana wadwen no me madosu ho a to kaya afie ni misi e kra menche me madosu enti se mo ba na de we afie ni misi e kra menche o so san koda sa enti se mo ba na de we mo ho ana na dwen no san o so san koda sa de fie ni edi enti ho ana na dwen no san no ana se de fie ni edi me madosu enti dakro ana se papa ni wo mo ntokwanto me madosu ana pam wo mo enti papa ni wo mo ntokwanto o papa krom ni ana pam wo fie asam ana mo papa krom ni ana mo so amo sei ana mo so fie ni si ho obi anti mo so amo sei o abusia fie ni si ho obi anti ana mo kotana ko ni mai ana mo ko ana mo kotana eti me papa ni mampanifo na ko ni mai ba ko eti me papa ni mampanifo na twi ni de ne ba ahimfia ba ko eba eti wana me papa sei le twi ni de ne ba ahimfia o pese jali ben ni nti eti wana me papa sei na o ma na ba be da ha no mo o pese jali ben ni nti e wata nti na o ma na ba be da ha no mo o di ka bia na jali free mu e wata foa eti so owu na jali free mu eti emu ana o yese me nkotena sa na wo fa ase papa no ko nso we be di emu ana o yese onso we na wo fa ase papa no ko nso we be di adi wo frɛ ni fra me ka ba se onso we o metena sa na owu a
ɛna ɔfrɛ from America ba so ɔmɛwura so bɛyi dia ɛna ɔsɛ kasa ne yam de nti ama me ka ne sa mɛwura bɛyi dia me papa kyɛm bɛ hɔ kasa ne yam de nti ama me ka ne sa ɛhwɛ no no wanyin me papa kyɛm bɛ hɔ me nyina ne da hɔ me mendere ne da hɔ ɛhwɛ no no wanyin eti adane nyina ne da hɔ me ba kurom kra ne bibi se kofie eti adane kofie no me ba kurom kra ne bibi se kofie no sɛ na saa da na papa bɛwu yɛte hɔ timidu na ɔte ne yere ba ko de aduane no nyina yɛte hɔ mekɔsɛ ɛwɔ na ne yere ba ko de aduane ɛna otwa bi ma memema nkɔla mekɔsɛ ɛna otwa bi ma memema afɛ mete nkra ne nkyɛn kra ɔmu didi asa papa na yɛ nkra ne nkyɛn kra aduane no ɔmu didi to ɔmu wie ya mekɔ hwie nsuo na gu aduane no hwie nsuo na gu ba na to ɔmu wie ya mekɔ hwie nsuo na gu papa hwie nsuo na gu ba na ɛnam sɛ ɔkyɛ sɛ owu adanti wa ɔte aduane ho nsa no kyɛ sɛ owu aduane mu nti wa ɛna me ba ba ya ho nsa no na ɔsɛ si aduane mu panyin no ɛna me ba ba ya man bene wa bra ka ho me papa man bene wa bra ka ho eba to no no so o mu fie ba ɛna me sɛ kɔ ka ho tua mlika kɔ eba to no no de me papa mu fie ho no kɔ fɛ busuafo ka ho tua mlika kɔ na kɔ fɛ na yere na bra mu fie ho no kɔ fɛ na busuafo me ya wo kɔ na kɔ fɛ na yere na bra chiri na sɛ ɛna me ya wo ma o kasa chiri me ho anse wa be me nsa ɛyɛ yensi ya afie gu me ho timi ho anse wa o mobile no no e beta afie gu me ho ɛna de ne kɔ o mobile no no e beta ni wuye ɛna de oluma yi wu efe ala papa ni wuye oluma yi wu efe ewu bi wɔ hɔ a efe eti o wuye no na sa sa ta no na kyembe hɔ na me demo na no ana me demo wo wuye ne bɛ na wɔtwe ɛna ni nua na bantemafo no ebe pa akyɛw ebe srɛ dan efiri ne ho sɛ onka je ni nua na so no ɔno so awu eti awiaho sɛm ne sɛ dan na me demo no ɛno na edida me papa wu me papa nua no so wuye wɔn so ɛhɔ a sɛ o mo ba di de funu na ma yi ma nia sa na ne me da ba na me kɔpem so mo yɛ yie ne wie to mo yɛ yie ne wie no ne nkɔla ne da ho sa ɛna da koro na papa no sɛ ɔhene no de obedi me papa deɛ ɛna ɔsɛ maame owu a sɛ o papa ka bɛ fifi dan wi o fa owu a jali afiri hɔ ɛna ɔsɛ wo kɔ saa dan no ɔka so owu a yɛmfa ma wo no wo kɔ saa dan no ɔka so owu a yɛmfa ma wo no me papa fie na metim ɛna metim a menim sɛ bɛ tu a papa fie me papa ɔfa ba ku wi bɛ tu a half year ni ete na me papa ɔfa se ba ko so fira bukyira aba ete na me papa ɔfa se ba ko so fira bukyira aba ewie ya no akontabuo no ye nyina ne samna no mabakuro ma ewie no akontabuo no anema meton ba samna no mabakuro ma befa enema bi ana me yebu akontani wi na me di ka be betwitwi ho me papa fie ho ana me yebu akontani wi na me di ka be wura me papa fie ho se ga bukyire ni wa ba wo to so se oba chie fie tini se ga bukyire ni wa ba e di ama wo oba chie fie na me kwa me pa ko mi ma kwa bo e di ama wo nti ene mo bae o mo tra se wi na mo ma kwa bo mo se mimi nti na me ajewa na ne da sa dan wi nti ono na adi na me ajewa na ne da sa dan wi nti obeka cho no na adi ba che bia ono ni ho a nti obeka cho mi ni ho a ono ne ma che bia ono ni ho a papa fa se no na je se me papa ni ho a ono ne ma ba je dan no afiri me papa fa se no na je se me papa na na mo nti mi nua mo ba ba je dan no se hwe me ma ho o de bia na nti mi nua mo bi bia wo sa ba bia nti de tenem o de bia na me de bi timma bia wo sa ba bia nti de 3 months ni de che sa ho to nim de timma de wo abrechire de wo 3 months ni de che sa ho to nim ba ko wo abrechire de wo koi ti ma ni no se ma me na wo koi te se wo ga na ha no no dan na se ma me na me papa e ma wo mo tenem no no dan na wati asa na me ka ho e ma wo mo tenem e dan na ye chimbe ho no dia ma wati asa ni bia ka ho etu ono e dan na ye chimbe ho no dia ma osimi so se dan na etu ono emum na sesei me mfa ma no osimi so se dan na me be o se akosua kwan adu na me mfa ma se dan na bi sa se o se akosua kwan adu na se me metu o mi ntuo ne mfo mo ho na dan na ya akosua kwan adu dia me metu o mi ntuo ne mfo mo ho na dan na ya akosua kwan adu dia eti me da wo mo ba me mfi wo mo sa afa me ho meti me da wo mo ba me mfi wo mo sa o hene afa me ho meti fo ana o hene bi
ohene ana papa bi kan mo atanato nanim ofre wo mu ama papa bi kan mo na de koto nanim ofre wo mu ama eti maame ne ba no me papa na chese me papa nana bla eti maame ne ba no me papa na chese me papa nana tetema ono ne frame a me fa safo ne koma ono so tetema ne maame ono ne frame ne maame dan ya na ne maame say ne maame dan ya na no maba me so me ho no maba me so fe ahụ metinti me ho no maba me so me ho no maba me so ele se sa me ho te me famra ele se bi ka yam se madawro me famra enti sesei no hwan na asɔre sɛ enti sesei no dan no bi afiri wo na asɔre sɛ ɔgye saa dan no bi afiri wo papa wo fa ase ɛne ne ba bɛɛma kyerɛ me biribi mu wo papa wo fa ase a wo kana se mi kyerɛ me biribi mu efiri ba ntama bɛsrɛ dan kana se mi ɛma mienu na ɛba ayɛ no ntama bɛsrɛ dan ne ho ɛma mienu na ɛba ayɛ no akaba emu baako ɛma mienu ba ko ɔno de no wa bro akaba yesa abroche ne na pressure die ɔno de no wa ha Ghana ha ne sɛ yesa abroche ne na pressure die ɔha enti wo mɛgye dan na abusua ne nim sɛ ɛdan ne nyɛ abusua dea na emom na abusua ne nim sɛ ɛdan ne nyɛ abusua dea na emom ɛyɛ wo papa ne sɛ fie hɔ no ɛyɛ wo nkoa ne papa ba uti hɔ bia na sɛ ɛyɛ wo nkoa ne papa ba uti hɔ bia na sɛ ɔmo te hɔ ma bi wɔ na ɔmo na ɔmo akɔ ɔmo hɔ sɛ ɔmo kɔgye wɔn deɛ no ɔmo te hɔ enti bie na aba nti a sɛ ɔmo kɔgye wɔn deɛ a wo papa ka so firi hɔ agyari nti a na kɔtenam na na obedi na deɛ de ma wo firi hɔ agyari deɛ nkwa no na kɔtenam na na obedi na deɛ de ma wo no wo deɛ nkwa no mo ani sase yɛ bɛkyɛ me maame nkwa ne deɛ nti a ɔmo yɛ sa me ɔmo sɛ ɔmo maame mo me maame nkwa ne omu maame mo nso na yɛ ekura nti omu maame mo sɛ bi omu maame mo te awɔre omu maame mo nso na yɛ ekura nti na de wo de wo nyɛ papa ne ba na de wo de wo nyɛ papa ne ba ya wo na na wo hwɛ papa no ya ente sɛ wo papa ebewu ya wo na na wo ne ntɛm nyɛ bibi ya ente sɛ wo papa ebewu no ebi ana wo ne ntɛm nyɛ bibi saa de tie papa no onyi ne sɛ ko soja onse nipa bi onyi na wayɛ yɔ no na ka sɛ ko soja Tosa tena himfa no di otra himti wadi nsɛm ni bia nti kyɛ ansa no wo ɛba so wonyi ne yɛ no wadi nsɛm ni bia nti kyɛ sɛ ne ba pani pa kra no ne wo fa wɔyɛ ya mama me ne firifie hɔ ne ba pani pa kra no wɔyɛ ya mama me ne firifie hɔ ɛsɛ nyɛ sɛ yɔna no na aho sɛ bi obi ti nyɛ bɔne kwan so bia yɔna no na aho saa no wo fa se fu ti nyɛ bɔne kwan so bia yɔna saa no wo fa so ɛsɛ awo mbɛtena fie hɔ yɔna saa na ɔde kɔ mu so ayɛ sɛ ti na ɔne ne ntam yɛ enti sɛsi ti na ɔne ne ntam yɛ enti sɛsi ti na wɔn so wɔn gye wɔn abusua ni nyina soɔ paa ne sɛyi ti na wɔn so wɔn gye wɔn ko awo de saa maame na nyina soɔ nyinaa ne sɛ mesoa na ɔno na sefo na ba me hɔ sɛ maame na ɔmo gye dan mesoa na ɔno na sefo na ba me hɔ sɛ ɔmo gye dan ɛna ne ka ɛyɛ me papa papa obewu ɛna ne di otu fo krabre mi na wona na obewu no de ma me papa na sɛ me papa krabre mi to de ma me papa no obewu no de ma me tena akonwa ne so saa to de ma me papa no ɛma nti papa ne tena akonwa ne so saa me si ne pika sɛ ɛma nti akoya sɛ ase me si ne akonwa no ɛbɛbɛ fi hɔ wo mu ase otu fo sɛ na akonwa no ɛbɛbɛ fi hɔ busua bi mu otu fo sɛ etu mbɛba bɛgye o makonwa akonwa ne fi bo akonwa foforo etu o ba ba di o makonwa ye nyina e ba etu o bo akonwa foforo opemso bi sa papa sei ye nyina e ba on fama na busua na so on fama opemso bi sa papa sei so on fama na busua na so on fama sam prensa so on fa eti emu ho no kra no se sam prensa edwai eti emu ho no kra se o de o papa di mo la edwai se o de o papa di mo la koma ye di eti na ye duri so wa ni munyam nte se kra papa kra di abramu na wa ni munyam nte se kra papa kra di abramu no ɛna wa ma minya bebi se wa kra na osi na ma me se ɛna wa ma minya bebi na kra na ɛna ma se da bia no so wonya bia wotu na fama bia na sɛ nte sɛ de me bia no wu na fama bia nte sɛ de me papa okay atie for adwode
ɛna ɛwɔ yɛnim ɛtie for ajo producers no ɛna ɛwɔ ɛde krataa bi na aba abɛto producers no from 33 ɛde krataa bi ya aba abɛto Salmons manim ha from 33 na ɛyɛ Salmons etia na akosua odetia of akosua amanfrum ya sɛ wohwɛ stamp amanfrum Ministry of Works and Housing. Yeah, so we share stamp with the rent control. Ministry of Works and Housing. Na just a rent control department. Ifri. And now we share netifi asem or say recovery of possession. Now we share netifi asem or say recovery hereby of possession. Commanded in the name of the Republic. You are hereby to appear. Commanded in the name of the Republic before me to appear at 9 a.m. in person on Monday. Before the 18th day of August on 2025, the 18th at the rent control of August Bompata 2025, Sukumase at the rent control office Bompata and Sukumase every adjournment and until this case is disposed of. Grata we hwan de bre awura is disposed of. Grata we hwan de bre awura na o de bre. Grata me papa nana no ma me no eba be. Okọ ye kwadu ban ne de ball wo. Okọ ye kwadu ban ne de ball wo. Ye ote asem n'anim no. Ekoya me odike bisa ote asem n'anim. Ala me no eba be ma ne ba ma ye se de ma me de. Ala me no eba be ma ne ba ma ye se de ma me de. Ne papa ne wofane wotumfo tiame eti ene se wache ne papa ne wofane wotumfo tiame ama adwa wode wache ne maame dan he ama adwa wode oje ne dan a mesi mintu he na eti wode ba oje ne dan a mesi mintu omuntime eti wode ba se omu wode kobo omuntime na mesi omu bisa amfim kwadu wode kobo na mesi omu bisa se me de papa no na owusu ba na na se me papa no papa no na omu nyina hwe me edina na se me papa no fa se etina omu nyina hwe me na omu nim se e obi na be han wo da na mama obi ba bia na omu nim se e obi na be han wo da na mama obi ba bia ta ye friend say e na omoji omo dan ne bia ni pakro no e se friend say omoji omo dan ne bia ni pakro ono ko didi ne papa to afa bia ntwa to so de koto omo say ono ko didi ne papa to afa bia ntwa to so de koto me so na se me odidi na sebio na sebio ka yam papa ofa na se me na sebio kiteketi am ba o kra yam makaseti ya woda na sebio kiteketi am ba so makaseti ya woda eti entra mo betwa ti akonya to so sebi didi papa atem entra mo betwa ya to so sebi didi papa atem na mi didi na to mo ya no se ne be kokot nti ma hwe wo mo ani ma court nti wo mo ya no se ne be kokot nti ma hwe wo mo ani ma court bi ama hey Dinio Drake Junior osi akwaya Krobea Asante Nyankopon Israel Drake Junior osi akwaya Krobea Asante Nyankopon Israel edema amaga wadwuma pa eni wadwuma dia oyo osi good afternoon anaya Krobea Asante twins favor Clemento G osi good afternoon anaya Krobea Asante Clemento G osi akwaya Nyankopon ngoso anya okesewate Chirese Udumedie Motnaso the wise men of Otec 1029Fm. I greet you from Belgium. The wise men of Otec 1029Fm. I greet you from Belgium. Yada also Enekase Yatijeni. Yada also na wuti yenwo Belgium. Enesha oshe na wuti yenwo Belgium. Onumo kase seni ayon die. Sese die. Onumo kase seni ayon die. Onumo jaimane nkokot we. Amde be kokot obi bla na jaimane nkokot enkokot na sanyem nam deba bla na temenje obi sa me se enkokot na sanyem nam deba me we ska me deba kokot enkokot okay na ze na me ska me deba kokot de maba enkokot na da wo sa wo de unka se odi asem bi kokot na da wo sa wo de unka se odi asem bi kokot na da court no wo be kwa ya discard na ekwa na se ye fro court na da court no wo be kwa ya discard na ekwa na se ye fro court a e discard na ekwa akwaje free won sama na ayum pasaso ayum so papa koko be de ewo wem se okoso janimu na oje asasa be de menimu wem se okoso janimu na oje asasa koko menimu na wo fa asefuo mi ye hwe nyina mema meni na koko o chemu asefuo mi
ana ọmọ bia na akọhwe no no de owu che mu miensa ana ọmọ bia na se yenua mo kra bi kra nya ba bi asia ye mu se no kra se yenua mo kra bi kra nya ba bi asia ye mu se no kra no asade adidia san bi pi mu so a mo de ho ho mo asade adidia san bi pi mu so se si ade odi ade no wo de asem wo yi akwa akoto nanim se si ade odi ade no wo de asem wo yi akwa akoto nanim o ma me nua de odi ade no asefu ni papa papa ka say oje akonya na asefu ni obi a betimi edi papa ka say eti akwaye say omo san ne obi a betimi edi bi na nyankopon eti akwaye say omo de sansam ne ba me so na busua no nyankopon adana ma me ne ba fie omo de sansam ne ba me so na busua no a kire me adana ma me ne ba fie ho ba e ne yi kwa no nyina ntem a kire me no to bo men kwa akonya ne sai me say de wote akonya ne so men kwa akonya ne sai me say wo de asem ye ya wote akonya ne so sei no be kura atuo no wo de asem ye ya kwa akoto ne okay memma mabedwa fon semisa kwanya okay na memma mabedwa fon semisa kwanya adwode na asemo a wono mpese obisa na awia yi adwode simple plus kwasibisa na awia yi meka simple plus onuadofo a utia sebe sesei phone se onuadofo a part and parcel of us sebe sesei phone yentumi nkwa without our parcel of us nanso yentumi nkwa without our phone ehwa kade a eye nanso na se ye nya phone e wo yindwumadi a eye papa enunti na se se ye ya make say yindwumadi simple plus enunti na se se ye ya make say ababe simple plus phone and accessories about accessories so we be kumasi Krobea mu a phone wa kofa ne accessories e de aba o my Ghana Krobea mu a de yekumasi adishman eya e de aba o my Ghana aso ye no de yekumasi adishman eya simple plus aso ye no Dr. Caesar aso ye no e de anim simple plus aso ye no e de Dr. Caesar aso ye no e de anim na so ba keje tie na ogina keje tie ba two the first floor simple plus aso ye no phone first floor no simple plus phone access papa phone access brand you trust phone access simple plus de no e the brand you trust and only simple plus be fa charger phone charger nipa da se ni wuni mami ba ko ni so phone na we use no ya nipa da se ni wuni oni so phone na we use no o charger the amount phone even to the extent say problems be phone is any amount phone even to the extent say we use no say phone is screen charger we use no so what charger na we use no e be affect battery charger we use the battery no what dey charge phone na affect battery no se battery no enti wan hwe ya we screen no e be pai no e wo phone no enti wan hwe ya we screen no e be pai no enti se wunya charger e papa eno ya simple plus enti se wunya charger e papa eno ya simple plus eno bi na me use so ya simple plus enti eno bi na me use so ya simple plus e dey aguso enti wo charger head no we need charger problems what you say any wo battery so we need charger problems what you say any wo ni ada sani men koton kwanchan fala batteries ni papa na me pe problem sani men koton kwanchan fala batteries ni na me pe problem de ni bi simple plus de no na ye the trusted de ni bi me pa cha wo pe power banks eno na ye the trusted headset me pa cha wo power banks iPod another protectors hands free earpiece Bluetooth earpiece hands free headset Bluetooth earpiece the trusted brand and headset and simple plus the simple plus are making phone accessory be a we bia no simple plus are making the phone accessory be a we bia no say wo de bia wo se the number ni nuanom we wo se bi say wo de bia wo se bi atoye nuanom we wo se bi bia wo fra mem atoye mem baby a wo bia na pesa simple plus nyoma no ewutu bia baby a wo bia na pesa simple plus nyoma no ewutu bia musika ba odebage unni baby kita nyoma wo no ode amane musika ba etu betu nyoma wa bra wo be baby a wo bia no ode amane wo etu betu nyoma wa bra wo be to ne nkronko ede edi edwuma no na ye ne aye to ne nkronko ede edwuma ede edi edwuma no ye ho ye metobi ye to ne nkronko number no ye 0244 ye bra so ye ho 5 ye metobi ono number no ye 0259 59 0370 and 0259
70 9636 70 9636 0241 70 96 36 oba de chiame akra dia na apeso obisa ode mame de mame nti bibia se wa sesi ya na omuso omutuo anaso omuso ofiri mu a omfa ma oma emu de ehia pacho mfiti ase na de omo be ha ase be 2.5 year omo be ka kire me de saa no omo kan say me mennem na dachi bia onu nini ti ese ho kakra ni amfa nya yi me ntimi mfa me papa fie na ti ese ho kakra ni amfa nya fie omo menim se ko ba bia fie na enye adwuma fie omo menim se ko ba bia kra so wa bruchi enye adwuma ti ye hwe so omo ba bia mu kra so wa omo di abeka se ndisisi omo ba mienu de toso mienu no de omo se sei toso mienu di ndisisi omo ba mienu de toso mienu no de omo se sei toso mienu di omo dan Eze de udi kan be kan ye no ase asesa fe de nom titram eze de udi kan be kan ye no ase asesa ma fe de nom si de omo se wa umu no kura firi mu kura nsa na oma o makura di abem si de omo se wa umu no kura firi mu kura nsa na o makura di abem sa na si ye no o kan efie no o papa ankasa ne to asase no wonim se efie no o papa ankasa ne to obetimi aka ho bibia kire ya ma ehun se ye no kure so papa ne to asase ne mo nya obetimi aka ho bibia kire ya ma ehun se ye no kure so papa ne to asase ne mo nya abusu asase de na me pacho bi sani na plot na da me yire mo e kama mete de na papa ne plot kan na ne me yire mo e kama mete se wo hu krata ne da ho adi na wo so ana wo se fie kra de bia electricity be ni da ho adi na wo so nipa na ana wo se fie kra de bia electricity be ni ma bi ba kra utimi hu nipa na papa di na wo kra so no ho adi na wo so afi wo papa di na wo krata ne so papa fem afi wo ma me fem papa ma no wo to so sei o papa fem yo ma me fem 20 years ago ebi di wachi wuche ebi they say omo obi wo ebi di wachi omo bi abusu wuche ebi they say omo tifi on dia wuche omo a wuche omo di obi ani fi on they say omo am wo fi on dia say wona aye ketwa omo a wuche omo di obi ani fi on they say omo am wo fi on dia say wona aye ketwa omo papa ma wuche say die be na say wona ye die ni asi wuche say papa ma e wo fi na say wona ye die ni asi wuche say ba omo fa no hono mo be da omo no bet ba omo fa no hono ma omo koye no edan ni mo no na omo papa ne di wuye ma omo koye omo kofa anti na omo adwene na papa ne di papa ne wukura omo ne omo kofa anti omo adwene na ese papa ne wukura omo ne fie enye ofie omo ne di sa wo ba bet na mu na se nipa na wu a se fie enye ofie sa wo ba bet na mu na se nipa na wu a se nkyere se ya wo ne dem wo ka se owura bi din se yem fama jeli ne dem jeli wati ase na wa firi yem fama jeli ase jeli wati ase na wa firi o papa kan sa ase jeli ti ase jeli nim se jeli tu onu nim se wo tu de dynamo wo tu ye no ne se jeli tu onu nim se wo tu de dynamo wo tu ye no se mfa dem de obedi me papa de enti eno no papa ne kasa na abusua no ono nkoa na enti eno no papa ne kasa na abusua no tuye anana obi fufro wo ha abasi ebisa ebetumi ma jali tuye anana obi fufro wo ha abasi ebisa ebetumi ebisa odi kan ye bi ma wo na jali mo e ma ye na wo ka so mfiri mo odi kan ye bi ma wo mu ni nti na obi ye na wo ka abusua no bi ye ni ho eka wahene no obi ani ho bio ka afia bi ani ho eka wahene no matias ye meka sabre na o ka kire jeli se jeli ntu na be fa ina abusua no obi ani ho kire jeli se basi ebisa obetumi ya be fa ina abusua no obi ani ho ye basi ebisa obetumi ya to gi so papa na obedi na bi ni nti eye be papa me no odi ka ka dem se jeli obedi na bi ni se oka me no odi ka ka dem se jeli o ntu no mfa da ne ma abusua no obi ante sa se we da braka sa obedi ade no e ka sa obi ante sa se we da braka sa obedi ade no e ka sa se na no mala no mu ye wo fio no yete disi ya yebusa jeli be ka de wo kan so ya yebusa jeli be ka de wo kan owu a no jeli ntuni emfa sa so onim se papa ka se owu a no jeli ntuni emfa sa da eja kwa me jeli be ka ante odi akra me da se what did I say o papa abusuafo no bi ka se ante odi o kwanye papa ne ba o papa abusuafo no bi ka se o kwanye papa ne ba no papa abusua ne pa de obi anka bi papa abusua ne pa de obi anka pa wanyini ono na
nam say papa penye ba ko fo ti fi ho ni ntino ono na say me ba ko fo ti fi ho ni nyandie te fa cho ti mama no da se obi aka mama na oya o say te fa cho we mama no da se obi aka mama na oya o say we ono na se ba na say wanyini na ade ne he ne se ba na ya me fa ne say wanyini si wanyini say enye papa ne ba ne sa si wanyini wo fa se papa ne ba ne nye wo papa ne ba na na ba penini wo be wo fa se say be ade ne papa ne ba na papa na say nyo wo be there to me the term say be ade ne be wo be your papa ba na say wo fa si say nyo papa no any question again yes wo fa si say nyo papa no wo so awuna mo any question again yes woni wo so awuna mo be fo say dan dey mu no wo no makonda mo be sere dan dey mu no wo no makonda mo ne me yes ade no menu ka say black me frɛ se na anu ekura na ada no ba ko say menu ye black me frɛ na me frɛ ni nyina stop ada no ba ko say ye be frɛ na me frɛ ni nyina stop enti uma me na o tia ware ase na o fi ma na say enti uma me na o tia ware ase na o fi ma na say ono wa ngware lo eye passion e na ode nyemo no ono wa ngware lo onse eye passion eyi bi wo hono mo a sabe be ma wo nye wadwen say ebia enka be ye yi enti wo koye ayi ba ko pe a na pew ana stie be ma wa address ya se wo koye ayi mane ye ayi a oba no ebe ye din pa so be ka kire ze wonyi ayi ni nwu a obe pini so obe yi aguda o address wo dia na ebo ohun say papa na no wo yire mu bebiri ti akwala ni usu ohun say papa na no wo yire mu bebiri ti akwala ni usu Matie bro. Atie for Asemi na wo yenim. Chef original for Osana na ya Krobea Asemi na wo yenim. Me wo bebi ani Western original. Osana na ya Krobea Asante. Me wo bebi ani Western bro. Me do for ne me I swear you be too much. Matie innocent do for ne me dey father. We are me mo ha o and my innocent so I salute you. Benya basu ade kakra nanso I salute you benya basu ade ye ba bitie ene panwa ye ba bitie ene o se akra ya Krobea Asante me mamwa ha me da mo se akra Krobea Asante ensempa ne pa monso mo de so ye no yakopon ensempa ne pa monso mo de so ye no yankose I salute you and I salute your amwako I salute you and I salute your powerful work Hepzibah, and was Nana. You are talking out of experience. Are you asking a question or you are making a statement? You are talking out of experience. Are you asking a question or you are making a statement? You are asking a question or you are making a statement? Now we address ya. If you say your Bema, crowd now address ya. Bema ba say your nyemo, crowd now address ya. Bema ba ho person nyemo. Okay, say etwa inti a fact na make why. Okay, say timebusa me sa question no say inti a fact na make why. Timebusa me sa question no say statement na o make. Ebe bro. O dia munni muntia. Ebe bre. O dia munni muntia. Okay, say e senior for your money na nam ho nyina. Okay, say public dey ebe ba. E senior for your money na nam ho nyina. Nipa suba public dey ebe ba. Oh, ne maya 3. Nipa suba si masa kwase ne maya 3. 4 masa kwase ne dey official wine na ba bonten no dey official wine na ba bonten no na all official no yeah we jab fair yeah perform for na here yeah we jab fair we can say asabesre so we can say asabesre and you ma perform basa so we you hono no basa aponchirani no omu ya hono no aponchirani no omu ya dem ade oyiro hona wododo kra ye she bad efe me da bi am oyiro hona wododo kra se me braso me da bi am ka wa fidie so se na me come na na se me braso na ya de da me kama na me come na na die ogina ya announcement no amafo ya announcement no muntio nana Krobea woda ho matwahia ne yira muntio nana Krobea woda ho ene abusua no na atosantia ko ye wo sashi ene abusua no na atosantia omo ebe chi abusua no ne ma ko ye
ne e wo bunu ma wo ko wo ye omo nso ni wo mabusua na ato santini a omo be chia abusua ma mo ya ko omo nso ni wo mabusua na ato santini a omo be chia abusua ma mo ya ko do tade ensan ko he hozu minuru tade minuru amaka kire organizer so wonye organization no still atiefo organizer so wonye organization ni bia atiefo enyamia bi organizer person kire ni bia se wonko but still bi organizer person kire me se wonko but still obeko efekeke so obeye sa mesrawo unu say the pressure nam so obeye sa mesrawo the pressure nam unu say the very expensive joke enam ni wudi the pressure nam a very expensive joke enam ni wudi ehun agros a we afidie so no maadwa akwa be say okay ewe pamcho the manager adwa you go okay ewe pamcho the manager officer akwa o manim ha now so officer akwaba na inga na upomo now so what to say very good adofoni ade na inga na upomo penimfui very good adofoni ade se na penimfui medin kia kachero secheduma se sika rabie medin kia kachero onum ni agro se sika rabie kirese enkenfa onum ni agro onum anti kirese record no weni won ya eye papa record no e wa asante ya eye medin kan so aka kire se afia pema hankura duo medin kan so aka kire se afia pema hankura duo PLC 1980 enti so na seceduma to Bank PLC emfinhie dua 9 in the service emfinhie dua 9 na se won in the service se wa nyes ankrofo yi ani na se won hunu keka wa na wo kwaje wo nyes ankrofo yi ani wa de bia se yi na wo kwaje wo no nyesa akwanye na me ne seceduma to Rural Bank fo pok nyesa akwanye na me ne seceduma to Rural Bank fo pok ene dia ma wo eni je kire se wo bie account with seceduma to Rural Bank se wo bie account with seceduma to Rural Bank ye mo san ko bie no wa da wonu niga ko bie wo de nso ehon fa so de eni wonu niga enfa so pa make nso ehon fa so pa manager ho enfa so pa make enfa so pa de amame ko manager ho manager won chire enfa so pa no na mi musa se eni enfa so pa make se mi associate se eni enfa so pa make se mi associate me ho with such eduma se Rural Bank enfa so pa be na me free so hu such eduma se ebusuan wa ha no ma na se such eduma se Rural Bank such eduma se ebusuan wa ha no ma na se such eduma se Rural Bank enfa so bi na me kasa yin na ye be chen customers a wo mo na me kasa yin na ye be chen customers a wo mo address such eduma se ye be mo obi biara aha no nyina ehia wo de ho be mo obi biara aha Rural Bank se wo de ho be mo de biara da Rural Bank kan edwadifo wonu ho da biara da enkankan ejadifo your current account your corporate account your savings ya kan be your current account your corporate account your savings ewo ho me bada ache tinameka your fixed deposit enso ye mana anena ma wo mo ejiji susu no with seteduma ye mana anena ma wo mo ejiji susu no kama seteduma no enyese tade ne ye logo e ba be ye wudi no enyese seteduma se e ba be ye wudi mbi wona ya baba bejeje ya kase ye na ebobo ya tade ni baba bejeje ya shanse na ebobo ya tade ni mu na ya fama no ebe ya adwuma mfaso bia obenya ne ebe ya adwuma adwuma mfaso bia obenya ne eye adwuma tintin bia ansa na ya mawusa eni ye adwuma tintin bia ansa na ya mawusa loan such adwuma so qualify for with your brand be account no such adwuma se enter ya brand be account no betimi agesa abosian na wo so ya wadwuma ni betimi agesa abosian na wo so wodi ana wadwuma ni ebia na wadwuma na e ba wo hono mo sai ya bia yempo amasa akwanya se wo hono mo sai ya bua ejadifo obi biara wo ye be bua ejadifo obi biara wo edra kumase ne
important anase mase edra ene soso no se wo yan kwankre na so what what adwuma yan kwankre na so what no one register no wo ye anase wa bebie account no wo se adwuma se one register no wo ye ho anase wa bebie account no wo se adwuma se a bank no etimi ebo obosia hia bi mu a wotimi di etwitwa ho a obi enhu se wotimi di etwitwa ho a obi hu ncho wako ena afi so no workers na e wo no mo credit ena afi so no workers na e wo no mo credit no saboso me so ya ebi wo na enipa ho epapa wunya sika na enipa ho epapa wunya sika enti no wadwuma yeni hwebonku ananifa nu baby a emwefu beba ene wo kwaka wasa machire nipa nu baby a emwefu beba ene wo kwaka wasa machire nipa nipa ne bemu waka wasa munyine wansa woni sechaduma si ebebie account na na so ni yen wansa woni sechaduma si ebebie account na na so ni yen ebeye eduma eda ho se ye bebo wo sa abosia na opepa no be ya san hyehyeye no ye bebo wo sa abosia na anase no wo be ya san hyehyeye no na seboso me na eso and I feel so near what me bada chen so ebeye adwuma me bada chen and I feel so near what me bada chen abofra me bada chen no wo wanim no wachi ani da so obi ani ho no na se enne wo wanim no wachi ani da so obi ani ho no na se enne na wutimi ekoba wo betimi abie account ne de ama akra no kakra wo betimi abie account ne de ama akra no da chira akra no nya bia wo de betuto account no ama no da chira akra no nya 18 years na wo de ayeska na se enne intina akra no ennu se wonru ho ayeska enya afa na wo kwakọ akra no ennu se wonru ho no no enya afa na wo kwakọ cheche wo fo wadi akre de atwa wo ba wo ho no na wo fo wadi good officer mens ma me mra so na fa yenwure good officer mens ma me mra so manager manager mfasoa na esesa manager nipa de ne bosse rural bank a esese nipa de ne bosse rural bank a ma me hwe products and services na ne se me ba me hwe products and services a wo betunya wo family me ba. We do everything banking. Good. We do everything banking. Now, your products may be ordinary current account banking. Now, ordinary current account. Now, your products may be ordinary current account. Now, ordinary current account. Your whole energy system say see what you because say commission on turnover. Your whole no seat. The more now we withdrawals. Hey, commission on turnover. The more now we withdrawals. More obidi hosa. Obi me kwani esi sika no bayin hu system ente no be kwa system no security no very tight ente ordinary current account security no yente very free powerful yente ordinary current account yente so mo na me madam o kan se na me corporate account adwuma se wa bie school so person mo ya na me madam o kan se na me de bank bi adwuma se wa bie school ba ye ho a na o person wo bank bi adwuma o ba ye ho a to say the government tier salaries through control account to say the government tier salaries through control account so be pay what the fafa ye ho na ye nya fekura na wo adwuma wura na oba be gina so me pebe nya fekura na wo adwuma wura na oba be gina so me pebe o bank ni go street oba ye ho say we pay ni fa e book have kakra bia wo pe kakra bia ye wa de bia o dane ho have kakra bia wo pe kakra bia ye wa de bia nti o corporate account o dane ho ye savings account ma dane ho ye susu account nti o corporate account ye savings account wo buy what so account ni o me bada se na ma kan e bedru ba bi no wo buy what so 1 na wo de to ha e bedru ba bi no say 1 kwa na wo de to ha ni hwe sika wo benya times 8 ti akra ni nu a enu se ono amo ne bra no benya na wo si ni chia enu se ono amo ne bra no na yes and we see deposit and also a competitive rate aboa no na yes and we fix deposit and also a competitive rate which is 3 months. I would use number 182 days, 91 days. Which is 3 months. 364 days. 182 days, which is 6 months. This is 364 days. And no is Canada Hona woman. This is Canada interest Baba Dahuan. And no is Canada Hona woman. And no crown what you crown us over Saoba. Why not? And no crown what you crown us over Saoba. When you why was also money transfer, everything banking.
Nti we nyina there was also money transfer. Say na make everything banking. Na the energy service is your banking there. You don't need to be around. Na the energy service is your banking. You don't need to be around. The USA is yes baby a wo bia very digital. Ubetumi USA is there. Baby a wo bia no star 992. Ubetumi wow. Awoba. Obe register in the name of star 992 Chedumasi Rap. Wow. Awoba. Baby a register in the name of Saturday bi na jawa kwa ye bi na wo nsa ne so na wo pebi dia so so na jawa kwa ye bi na wo nsa na wo pebi dia so so na papa nti no ne product the services ne dey loans no nti no ne product the services ne dey doors wajuma wo loans no kwa ya chichimu bia ne dey o se na me dey me ne manya wajuma wo ye obi wo na nka sama me nka sembi o se na me dey me ne manya loan kasi or the ability to loan na nka sama me nka sembi wa ho ode a odi betua ne ye the ability to pay. Nti se wutumi to wa ho ode a odi betua ne ye wa ho ode nti se wutumi to nka 5-6 na wo to a wa ho ode eno no kansa na obeje do be fa ntitim kakra nti wo yo susu eno no kansa na obeje do be fa ntitim na mode man nti wo salary loan here for workers dada iska na mode man adwuma se wo ya ban salary loan se wa be bie account ama wo staff se wo ya ban adwuma loan ebetumi se wa be bie overdraft account ama wo staff mami nti bi ase enye te se ye de ma abaye adwuma ya nti bi enye bi a me ya ankra ma bie Krobea ho ahwan se bi a me ya ankra tabagya kwa me ne oba ade mo ye adwuma na me de wo salary ne fabo tabagya kwa me ne oba ade mo ye adwuma na me de wo salary ne fabo eno kwa de de kama ye be show kama deposit na wire to account ni mu no eno na o my advice o deposit na wire to amount ni mu no eno na o my advice account number based on advice ni amount ni she so nti kwa o ma ho brother account ya ni say time na so nti kwa o ma ho account no olia ni say time na so na ya credit account ni nhihye ya o hia facility so eno ani say waba nti these are near your say microfinance easily these group loans nti these are near my yourself microfinance na no ne hye ne say ye adwuma na ye loans ni ye say mo ka ye adwuma kakra na no ne hye ne say ye adwuma na ba ya atwa say me nsa say woni ye adwuma kakra na obi hu ni say ne ya me ba ya atwa say me nsa ntisa atwa say ye adwuma kakra o modern bo na be kire obi betu bi account na kwa obi say hu na o modern bo na be kire especially betu bi account na kwa obi say hu na kakra na obi ntisa especially su ni de daily bi obi to make us na be je ya won hye doors no ne ye bo ano de ama se obi make us se lien ye fe billion ye de banking se obi make us se billion ye fe billion ye de banking but make us me fi lien che se bibi ye 20 collateral kakra de account ni ye nka se ko first ka bi lien de kakra na wabo ano na account ni ye nka se ko first ka bi tumu bambo ama kakra na wabo ano na ni ye gina so de loan na wo je bambo ama account it's very simple very easy obi loan na wo je oba bi america wa it's very simple very easy ni nyina mo baba no baby america wa wachwa ni nyina mo baba na wuche no next years next wachwa e ba ma mo wari na wuche no se cheduma se aba e be so wasene e ba ma mo wari o se cheduma se aba e be so wasene mo timi aye no wa chese pa eyi nso ba e se wa provide ni man o chese pa nhihye ne se wa provide ni man no odi hye na wa free mu no nti e hode e wo mu nyina everything banking ye bi nti e hode ansan mesa ko manager ho na me hia me ansan mesa ko manager ho na me secheduma se wura ba me aya ho do a enkomo a me pese me na mo ba secheduma se me free so do uma me enkomo a me pese me na mo ba uma me free so do uma me ya wo bank wura na me musa no saade we ahodo enso wo ye wo se me a me ti anom me wo free 100 cedi ko na me am di be shim be shares me wo free 100 cedi ma se wura bank na pese me di be shim be shares e free search duma se wura bank eno ahenkan ho se say branch bia wo ben bia no betimi awura ho shares ma your customer service mostly from relationship officers no your customer service mostly from relationship officers shares na your edi hon koma free 10 pesos shares 10 pesos coins 10 pesos hey minimum amount I will be coins 10 pesos into one share na minimum amount I will be me ato 100 into no bet me akọ one share bia no 10 pesos branch I will be bia akọ no bet me akọ 100 cedis no kwa branch I will be bia akọ
no the relationship officer or certificate. Say me touches na me nyamfa so be. Say at the end of the year. Say me touches na me nyamfa so be. Say at the end of the year no be declare dividends. Say me nsoma be ye ma be ka bank wura afo ne ho. Enti say mfa so aba bank me nsoma be ye ma be ka bank wura afo ne ho. Enti say mfa so aba bank me for ye nya ate sa asem pa wo ye wi. Ye nko manager ho. Ene na manager ye nya ate sa asem pa wo ye. Won kire ye me ya hodo a ye befa. Na manager mo ye won kire ye me ya hodo a ye befa. Na ye be ku secheduma se wura bank say numbers ya ye be phrase so nyam manager. Na fein so no numbers ya ye be phrase so nyam manager bo. Secheduma say Rural Bank, you were 8 branches. First of all, no, you were Secheduma Rural branches. It was first of all, no, you were Secheduma Rural Market. It was Seku. Near what Secheduma a drum so soon you were GPRC. Near what a building. A drum so soon you were GPRC building. And I say, you were Kenya Sana Sahon, you were Abrosana. And I say, Abrosana Sahon, school, you were Abrosana so, yeah, Emily dear. Methodist school and I feel so you wa angunaga na yewo je na feel so you wa angunaga market angunaga na yewo je na fo hono na angunaga market post office ni wa abuabo ni waterfall tafon so abuabo post office hono no so bompata ni waterfall tafon so bompata na ya aye enipa no bompata adwenu no mekasa bompata na ya na aye enipa no mu bi adwenu boss fm etri hono na edum eno so ye wo se wo mo shi hono na na se friend enya so ye wo hono ye wo mo shi zongo hono na na se friend enya edi enjumedie so second se wo pese wo pusu yen ahoma na na se edi enjumedie telephone na ye didi ahoma na na se ekosisi wo na telephone na ye didi ayemedie na eno no ekosisi wo na nkasa so eno aye Mr Mike 050 okay 050 165 okay 27137 050 27037 available more piafo empanyimfo amba madam ebru medam ase more piafo empanyimfo amba madam ebru medam ase yenso ebia no beta akoso ade monkoso anso adofoni adehye enawie empanyimfo efri secheduma si bank enawie manager adwa yegwa efri secheduma si bank manager adwa yegwa officer men miana bi officer na kana enawie wonu nyina efri secheduma si bank PLC enawie wonu nyina efri secheduma si bank PLC na odomo ababa sumi any branch ebetu anamo obi account wate bi account the bank account say no obi account wate bi account mfa bank account say no omo so dachi bi mfa no ahaya 102.9 FM Otec say ya kasa 2.9 FM mu bia na wutia say ya kasa wie say mu bia na wutia na apese obisa bank no mu bi na apese won mo ma ana say akwankyere bi entre mu bi na apese won mo ma ana say akwankyere bi na won mo fama wa kasa be number no akasa 050 na kasa be no akasa 050 168 and a 050 161 and a 050 24 161 now only 7924 adama me twa me ho now only secheduma se ruwa bank apomodin adama me twa me ho ane hepa plus Mr apomodin mapade eno ane hepa plus Mr hepa plus mixer beer malaria na se hepa plus mixer ya no mama modin pa hepa plus mixer ya no mama plus mixer anya duma ebe ye woni peduan mu afie kwa ebe ye hepa plus mixer duma ye duma ebe ye woni peduan mu afie kwa ebe ye
wambo edu ye ma January ma no mpafia ha she Pepper Plus husband she Pepper Plus husband and the one so Pepper Plus wife the one Pepper Plus husband and the one so Pepper Plus wife now plasma Pepper Plus mix Pepper Plus nyina do ready pay for about on manu plasma and Pepper Plus nyina famous pay for about on manu 0 for that one 77 or famous and her 572 and 0549 297 572 and 0549 297 462 Pepper Plus mixer Mira yes my dear and dear can you woman Mira yes my dear and dear can you be what did you see me da oh me ademi pa me see what did you see me da sister ademi say can you see na sister nyina me na so no eze metimi ya tie nyina kan sisi ana metimi nyina me na so no eze metimi ya tie nyina empa me ho da ayem sisi mo adwuma na tumi se sabro so ma me na akoso ya wuni ayem sisi mo adwuma na tumi se sabro so ma me na akoso ya wuni se emma right me nyina mo tumi na ye se na se ya no complain wa paso usisi mo na ye se na se ya no complain wa paso usisi Saudi Dawood ointment etwi na ministry sister captain so na ka ho dia ointment no military sister captain so na ka ho dia na ye twina me me bia to free say require mu radio china me na pharmacy and chemical shop do na jeno so say edu yi nyama apemfo abata ya wo ma wo manufo ni obi a edu yi nyama apemfo abata ya wo ma wo manufo ni obi a onya mfihye du and 020 and 020 FDA aje edwadi kratui atu ena magin so yensia nkoko obi benya wo na dietary fiber iron vitamin B12 energy omega 3 dietary fiber iron vitamin B12 ena omega 3 utilize smart molecule ena selenium ena wasumdia kuta omega smart bi kosonve setimi sanya roba se ani se omega ya die kosonve setimi sanya roba se wo ani bema ni wusi adie ni waye mre wo kura die ni nasi atata bema ni wusi adie ni waye mre wo die ni nasi atata ena die na posna aye waye nchemfa utilize smart bemu wom afei die aye busia nchemfa na ye dwala kase ni wom sana diabetic level no waye dina kase ni mu sana diabetic no branche ni maba wa kwaje mumpe high protein ni atmo obia ni maba wa kwaje mumpe high protein fiber any obia person ye utilize smart smart fiber Bolivia enterprise na ko pen ni labo mayi and crime Bolivia enterprise na ko pen ni yabo mayi wo ben sofolai woni Ghana Telecom Investment yo benya biato mase wo ben sofolai alignment 0247 0150 0247 Future Life Smart about that 8090 Future Life Smart about that woman na me papa nso na me papa nso so mo nyina na ya wo grade eno mo wo ko faith homeopathic practical nyina na ka be yensi ye pa ye do mo ko tira wo na faith homeopathic clinic ya ka be yensi ye pa ka me tira wo na akonya faith homeopathic clinic homeopathic clinic o ma be papa abefu fidie free homeopathic clinic o ma be papa abefu fidie free india na yare mo bra ye mfansa wo yare fast bra ye mfansa wo yare fast bra se wo ta free na se yare ni stroke se wo ta free yare se yare ni stroke enemu yare weni diabetes blood pressure weni diabetes blood pressure emema yemre wo mpemu nyina emema yemre wo mpemu nyina wo ya akuponcha wo ya ho yare nyina wo ya ka ho yare nyina wo ya ni peduani mu ama wo to free ama wo to free se le fa yade enko nsa ma awo ma be do branch be na ko ben awo ben joma company so eti mu kwanta so clinic signboard se si ho kaka one number is 8275 96 94 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ura bra Debia Sanopo Evio Eviro Mehu Fia Hedia No Gradalos who call home Bebusio if you come out with me and you person say want to show Yaw Asante Mama nie Empresa sunie na metu die bi nenso anko
Balenciaga ba kokora die enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited kana Volta Drill ane media ono wane tu yo enfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa meche bo drill oya pump installation blowing pump servicing no haubia be ba bo ho obesiesie nso ama kama na se ya wom anwem afrom obebetu ni ntantem free say o fidi kama wo die adwuma wo kuma se wo me office na wa ko sunyane tachimai ne doma e ko nyina wo be ku ahoda ban hey bi ko sisi hey with your poko pelentam die Joano number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so what chere mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adepawe ni ko hadie onkwa na woni ma depa no piao unim entwam me di product fufuro bi aba se unya bi a woni how adepa hene no ami eyamba simple plus so wo phone accessories be the batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Same kind, se Chrome had dear, what you had the partner. Seven way to acquaint them, na me ho premi. Oh, Kumasi had dear, Adeshamai, Yanni Dr. Caesar, Edition. A fake Kejetia, Yanni Gate 2, Edition. Yanamba 0244-590374 and a 0241-709636. Choose simple plus and on the papa. Lavos and a 100 tomato mix. Yeah, better. Yeah, you want Ghana City. Eddie, happy sunshine education. No cray. Ain't it I say? I bring you better Lavos and a 100 tomato mix. No. Yeah, you want Ghana City. Eddie, happy sunshine addition. Echumedi. Lavos tomato mix. Love day inside. 100 tomato mix. The chef's choice. Eddie, Aji, Ejadi, Gadu. Wofana sebre ko sisika ode money fra broche nyina ode fa seche dosi Rural Bank e hono me Western Union sika nyina e fa seche dumasi Rural Bank omo ti bank in 1980 omo djuma penti omo tra omo kwaba mu omo anya branches mako enwoche ena omo anya eye three mobilization centers enso aka e ho Jumedia banks edibia no seche dumasi Rural Bank omo di mu akotene eye na omo nyuma pa omo eye no ebi eni omo su eton shells na share bia 10 pesos omo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposits, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AB, Omo Akash. Saudi Sikato such a Rural Bank branch Bia, Ubetme, Omo branch Bia. Oh, sir, any miss me, Yabosi, and Better, na Combe and Mefos on Sabi, Oma salary workers loan, public and private in commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Oma smart loans, Nano de Deba Abaye Juma for Mujo Marketia, FA controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many of Mopa. No more check one way. Oma headquarters no such a Dumasi, Omubay Ejano. Ejans one main station, Omubay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis, Asafono, and a edition. Anraga Onion Markets no Omubay no Pepe. Abuabo, Omo Aswansi Kwan Suha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amzu Johnson Omo Bompata Omo Ben Boss FM Ewo Edunkumas Enyes woman nursing training college no na edi enhwe enimu Asante Mapom Municipal Edijai Omo Ben Health Center Chechere Afija Kwabre Omo Ben Police Station enu ti say afrefra 05016827737 ana 05016179224 Seche Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision.
Ago na mso fa ko kunkra wo hefa. E ajo so ko na dia asem na no pa sam na wo he me kira kwen. O fa beti asem da Dr. Fokyo Sadia babie mu. Sa wo kai se na nse ya wo ye free screen ye nipa bu fa so di insurance kwa ja ya sha godo. Doctor se wati asi on hweme nipa mu ansa na waboa no. Enu nsi bosome nkura ye ba besimi ni da edi kan kopim de toso enum. Doctor na nkasa tsena se wona so ye wo ku mase pechi number 1. Na da no ayarishe ani ayarise be ko so nya asem ketwa. Obi a ono nsa wi ne de oda na huhu bi na beda. Asem de won kwa ni se Doctor se wo kra 300 Ghana cedis ha fabra beja yarishe. Ne kere na me ba. Me ko fa yi mi ko fibre na ya di ya kan so pressure sisere na wanyo stroke a wontimi nya hwe a waka da mu me ko peja na ba kwagina ya resa. Offer training tie de kan hu fi se Doctor se de bia obehwe nipa okro code aduonu pe enu ntini di kan frɛ na ji code ansa na wako. Ene kan we fa no me ma na me frɛ ni code sisi e. Number ni 0242442166. Kai se ɛda no ɛyɛ bosome nkunu a yɛbesimi ni da edi kan kopim de tosu enum ɛwɔ na so ya ɛwɔ ku massive pechi number 1. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029FM, the pride of Ashanti. Okay, Arafo Yadamase, Yakoya, Yasan Babio, aha, 102.9, aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi Dumedino, Ena, Wasungusu, and then we are Uti, and then we are Osepe. Then we are Asian Cow, traditional Dr. Dawood. When they pay you power, what that Dawood Herbal Hospital, no. And then we are Yankopon and Yaw Kese. And then there is a wood yeme, Nasa Yadie bi Abebo. Unia Huto, Unipenia Hoto. Emma Yadie Nkum, Emma Yadie no for Wintina Namon Siedo. Tutuanamo, now we need traditional Dr. Dawood, Elebon Pulimpu, Ewo Dawood Herbal Hospital. Na papano, onfa, ebibidro kroje, wonfa nkao, nenwa hoto. And then we are yeka say, o pa wo minyaba amase say yes raw sebe akutia ne yebo wo ono se wo yeboni enkachi se wutumi bu nse nko na wote ase a wumu ye die wo de bra traditional Dr. Dawood wo na papa ne hwehwem wo huna de kodie pa potenti a wuntumi nwo no on fedro nkawo oba obewo ubeye biato naso ate afei be ma sebe onso ho ye diama o enya ma ne nkwa na problem free won you eto de bia be ma ne nso onso problem ni be free bra na papa ne hwehwemu obi kura de wo ho a na ne be ma no enya dwuma yie ni hunsuo no enu ba bi esese duru emu nkwamwa no onu ti atete amwa papa ne be mu aduru ate wo ye hwehwemu ne nkwa de a obe mu aduru se wo ye bi asichire yade bi hawo hypertension moja bruso binti sese abanya jiwutrio kra de atwe dem se wo ba obe peja no obe yisa yade na firi ho ama ho ato mu stroke yade tete nui enemu yade enti ama bema oba sebe enim griase ye yakao wo ye bra Dr. Dawood ho se prostate na ye kese ana kokram abemu a se woni traditional Dr. Dawood hia papa ne de nedro bekawo ahoto beba ama nijie aba abrabonimu. Doctor number 0244 886437 0244 886437 unya fresh ahmawiya traditional Dr. Dawood no ankasa beje so osi duama yaresa obehwew obebuawo amani omanyina so aye fam ediamao ewiei Dr. Ebenezer Ajemai papa no ne da Ebenezer bala no sese ye ya me wo kasei ono ne de enuam yensa ya kan bom atu de se de fearsome 3 eye hepa plus pavi plasmos enuam yensa na se enuam yensa we ni dwuma edie no arofo ano soso kire se eduru we ene ye well being ne ho adwuma ama uni pedua na gina brane se be ya yade bi mfa wunti na namonsie do muntie enipa se wote ho media menyare nanso eya bo well being ne ho ban uni pedua ne nkwa ho odin ankasa no eya bo ne ho ban na die nuo na ade bo ne ho ban eye hepa plus pavi plasmos one tentem
where ye do be a no montem and I'm sorry so much say so ya be a account of form as each ya de bi nie mo jabro so ha obi nie sebe sradia doro o ho na oni pebian ba bi wo so moja ntumi flow yie emfa ntinimu ebi a watenka teko erioma kora enkikiu wati ase obi nso a waye mrempam obi nso a infections bi na etete no onia odi adwene well being ne hokane odwene hokane a dia ka nyina nso ye mfa so ma o compare the fearsome 3 Hepa plus plasmos no bi nanom ye woni nyina nsuo ye woni nyina to paye ebeboa amo agina brane baby eto no bia wo kwa obeya bi Dr. Eben the number ni agina frɛ 0542 77 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 unya fresa mawuya Ebeneza Ajimai Uwa obejiso ono bekasa na dia wonti asie bia ne na bia obechirichirim na ode amao na fit homeopathic clinic ewa ima kokobin oni ada sani awutie mie ono ne efre wo enuo nketenkete foro se ye ya me ne wo kasa idie ono di nuo nketenkete ne badwuma ni se enti ne se ono ni badwuma enti se yade bi abeda wo so a woko a enkwa enuo nketenkete foro fit homeopathic clinic ono bebo na wunim ono wa sheda creme fidie free India e di aba Ghana ha ya se wo ba ye viti prako pe na die roma oria ye cheke adekodia pa potia e de wo ha no aba na ye hunu no ya sa cheke ni padua no emuduro ensududu e woni padua ni mu umoja dodo no ne de keke ka ho ansa na ye twawunu edi amao ewie wo ya dia wo dia nenam wo dia chinchin na di da so bia ni obi no eno na wo de ba fit homeopathic clinic edi da so ne saba edi se be ma wa ye mrempam esichire ya dia binie moja bruso mu ha obinie eni hu problem na wanya enam ya dia no atie stroke ya dia kan wato wuntimu twetwew eye ulcer ana typhoid fit homeopathic clinic ono mbebwao yana physiotherapy akuponcha massage kwanso betwetwe yi awa eye yaw no mpeni ntimu de no afiri ho ama wato obeba ahenema kokobin ye ben Jumas company no ewo 18 junction ne so ye number eye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 unya fresa mawuya fit homeopathic clinic for the Rebecca ya won't yes no ya chinim we abapamo the biggest online shop in Ghana wutie mi akwanya no aba ma one se woni abapamo fo ebedi nkita ho ni senti de se onom na eba online adwuma no online edwadi a ono ton yo mapapa 1 ade a wuti usika de akwakoto afi abapa mo no nyade so obenu ho de wo be oda no eno a ne de brew ye nioma ne ye papa ne bo esa da form enti wutie mi ofa phone no say ye iPhone ye Android phone ko Play Store ana App Store na ko download ye app no abapa mo na wura mu a enioma ahodo e wa hanya asem kitu from krankan to krankran ye ton phones ahodo ye ton TV ye ton laptop ye ton fan ye ton air condition ye ton nioma ye use wo ye kitchen ye ton tade ye ton nioma ye dinu ya na ye hwa papa portable washing machine ye 399 Ghana cedi pe enye da bia na obekuru krasa mi kodwom me faka da bi etone bia bra papa mo ho a credible app na wuni enidwa na ade ye obia no ye ni ayem famno ate wuni phone na de download ye app ne dia ye number die jefre yen obeka de wo pe ya bone bo akere wo tuaka ne ye dia bro number de ye 059 338 6133 and 059 339 1848 unya fresa mawuya abapa mo fo beje so ye no bekasa na dia wonti asie bia na ya chirimu so dia mawo ene onyame wo ho herbal
yensuenie Dr. Basa papa na ke kane ho Dr. Basa papa na ke kane ho papa ne de basa nupa no o de abega so sabre ya me wo ka say de jidimpa wo Ghana ha enti se wutie mi a o yo ba tane a Basa heba ointment ne de beri nkia ka cho say ya ba tan ku o ba tane e mane mpa ho na won so we ba tan. Okay, wosra akwada no Basa heba ointment a me ka kire say asram entumi nchi akwada no asabra entumi nchi akwada no ento sigu akwada na afa bisra asra no ni nyina abekọ ahohye ni bedwane se wo ba akwada ne pampers na ne to hugu rachesa ni nyina abekọ bra wo ne Basa heba ointment ede stress akwada no ahohye ntumi ma ne so na wo panyin so kakeja ese wo nsama were ne wo na amawere wan we ye be ya nimguase ama wo owadi ena mo se ya agi ni padua ni ntino untumi yiwa wam awamu yenso de enkeye ura ba bi asabi yetuatua ye hwene kire se honam no enka bi wo mu a enye papa okoye adwuma ba na wa bre wunya Basa heba ointment bi ne de twetwewa onye ebeye ni na ama wo obeda ama wato ena Basa heba capsules ne nso so wo bi a yefunu yade bi pa da so a wakwa enko infections bi teteo sebe onsebu mu nyire yie be ma wa ye mre pa wo mpam uduru sini ani mu aso wo na ada hono koko bi etew so paye a sebe wo hochi wo ne ni pa kra ye mobo ko to Basa heba capsules ebe ma sumbia be fi owate oba ke eji heba dali heba kolina PFE eni baby eto mu bia no a Basa mu ubeya bi Dr. Basa ne number di eje frɛ no 0244 26 77 25 0244 26 77 25 offers up mawia Dr. Basa no ankasa beje so ono be kasa no a chense mu so dia mawo then we Dr. Fokio Herbal Clinic Dr. Fokio Herbal Clinic ewo pechi number 1 oboase kwanso asem na meken Dr. Fokio sese ye ya ye ka sei wayi adwada edi animu ye bosome nkro ni de edi kan 1st September 2025 odiyesi ho se wode ba be free screening edi ama omanfo eti wutie mi akwanya no aba amawo se wo ye be ma abrane check wo prostate ne mfa mawo ye be check your blood pressure, sugar level, hepatitis, usuku no se ni ayo wono, brani check na ye hunu ni mama o. Obi she bi atia to nsemu ntentan, obi wo sebe ememu hawo, ememu hawa, anaso obi o spiritual marriage bia, ni nyina no free screening, ni nyina fall under. Enti obeba pechi number 1. Ewo Dr. Fokua so ya no pa no wotwe kosi enwere num na chese wa sorry enti ne number nie obeje no afre na wonti bibiase a oni Dr. Fokua kasa 0242 442 166 0242 442 166 offers are mawia Dr. Fokua kasa beje so oni obe kasa dia wonti asibia ne na wi obechiri mu nso na ode amount okay and then we adwa ude eda so ewo yanim ha na asemu a wode aba yanim hai busia asem ewanti dia wode na ba ha pa mbrembre o papa de o papa ofase ene nana okay asemi ba ye papa ofase ene nana no Diana mo ena motu free afa ho papa ofase no ono ewo Ghana ha ono ne de Auntie Hannah ena ne nana no enso ede Bla Victor Diana muntu na jata wa motu initiative na ye ma o makwa ba mra Asem Beba Dabi eno Krobea ye frɛ Mami Hannah no na Mami Hannah eri asem ne tu ne nim no wono che se asem no de court ko re control na de ndina ne bai ma ho na wono de o pesa wo mra Otec FM ne so se bre na se re control nya court
saa no no kyerɛ mu sɛ ɛyɛ recontrol ba no no kyerɛ sɛ court na wɔde akɔ hɔ no wɔno nkɔ hɔ ade nti na ɔno ɔde ɔwɔ sɛ wɔno mu ba ha se ɛsɛ okay ɛbrɛ no saa time so yɛ frɛ no na ɛbrɛ no nsoe sɛ maame bɛkɔ nti yɛka kyerɛ sɛ ɛbrɛ no nsoe nti yɛpɛ sɛ yɛne ne hyia na ɔsɛ ɔdaabi te sɛ wakɔ hɔ na ɔba a na biribi wɔ hɔ no mu a ɔno nso ɛne yɛaka nti ɛwɔ hɔ na ɔde maa ne ba baako ɛsɛ ne ba yi de no aba ha nti ne ba no mɛtie bi nti ne ba no bɛgyeeɛ no na asɛm a wɔka no dede ne adeɛ ɛsɛ yɛ ne maame ne mmom ko a maame ne mmom ɛyare ɛna yɛyɛ ma ne pressure ne so daabi na ɔno ɔte asɛm ne sɛn a wɔbɛgyeeɛ a ɔno ka sɛ yɛyɛ ma maame ne pressure wɔ na ɔsɛ ɔbaeɛ sɛ ne maame ne si kasa no ɛsɛ obi a ne buafu ni a ne nam sɛ okay ɛne ɔmusa maame na maame ne nkyerɛ ne mu ɛne asɛm korɔ a yɛde to n'anim a ebi a ɔhu ne sɛ ne buafu saa na ɛyɛ abusuasɛm nti yɛto yɛn nsa afrɛ no ne yɛne ne nyinaa tena fitie mu na nka yɛahwɛ kwan yɛbɛfa so a asomdwe bɛba ɔno na ɛkyerɛ yɛ sɛ wɔde akɔ court ne adeɛ ba yɛhwɛ pipa no so no na yɛwerɛ control na ɔsɛ okay ɛne ɛsɛ yɛ saa deɛ a ɔne maame no ɛkɔdi nkɔmmɔ ɔna maame no gyee fo no ka kyerɛ sɛ ɔnsia na ɛnsia akyina nti baabi akwaraa wɔ yiri bɛkɔ biara no ɔmfa nkɔ ne ɛsɛ ne wɔde aba ha nti yɛn nso deɛ ɛbɛyɛ biara a yɛbɛhu nokorɛ wɔ mu no yɛbɛyɛ ɛno no akyi ne yɛfrɛ ne busuapanyin sɛ ɔnom abusua no nyinaa panyin no wɔde asɛm no akɔto n'anim ananammɔ bɛɛ na papa no atu afa ho maame wode akɔto abusuapanyin anim wode akɔto n'anim deɛ anammɔ no abusuapanyin atu afa ho ɔde do asɛm a ɔka no sɛ wɔn woka wɔn sɛ tene mu ntumi ntu frɛ abusuapanyin ma me okay arɔfo moma yɛne abusuapanyin abusua no nyinaa panyin yɛne no ɛnkasa na yɛmisa sɛ saa asɛm a awura yi kan ɔno abusuapanyin deɛ no ɔno nso nim ɛde fa ho ɛnɛ Volta Drill Limited ɛwɔ Kumasi Krobea yi mu ahodwo daaban ɛwɔ main office no ɛwɔ ɛnɛ sɛ wotie mi sɛ wohia nsuo yɛyɛ nsu papa ɛwɔ fie a baabi a ɛsɛ sɛ wotutu mirika ɛkɔ ɛyɛ Volta Drill Limited ɔno na anim nsuo no tu ɔno na ɛwɔ mfidie ɛna ɔno na ɛwɔ animdifo ɛbɛ nsuo tuo ho a ɔno wɔ ho nimdeɛ yɛ a wɔbɛtu ama wo a ɔhaw biara ma ho Volta Drill Limited sɛ wɔma nkwankyɛnfoɔ bi abɛtu na problem aba mu abɛfa yɛn na yɛbɛsiesie nsɛvese ne kama ɛmfa ma wo Volta Drill Limited uvie wɔ Ghana ha nko adeɛ a yɛbɛtu nsu papa de ama wo yɛ namba yɛ 0244 29 9520 0244 29 9520 ɛna 0266 43 2210 unya frɛ saa ahoma wo ya Volta Drill for yɛbɛgye so yɛne wobɛkasa arɔfoɔ mekɔ ahoma ne so na mene agya poko abusuapanyin mene no akɔkasa agya wada meburu memu ahaba Otec FM so mepaakyɛw da wo mpo mu piafo yɛde nyame ase da wo ase sɛ yɛafrɛ no wagye yɛ so wada meburu ababaawa bi wɔ yɛnim ha yɛfrɛ no adwoa wode wonim no yo na wɔde asɛm bi afa w'abusua ho abɛto yɛnim ɛfa ne papa agya padeɛ a papa no sɛbe wafiri mu ofiri mu no wɔde saa daa no ama no na w'abusua no bi nso fa asɔre sɛ na ɔno na tim enti sɛ te saa deɛ a odei entu mfirim ni yɛpɛsi ebusa wo sɛ wada meburu abusua asɛm yi abɛduru w'anim na wana mo ntuo ho te sɛn yɛkyɛ sɛ saa adwowode no ɔpapa ne sii fie bɛ saa tem ɔpapa ne sii fie no mmiena meyɛ abusuapani nti ɔpapa ne wuyɛ no ɔpapa ne yɛ me maame ɛwɔ fa nti me nana ne adwowode no ɛpapa no yɛfrɛ no kyea me baahen ɔtumfoɔ tena me tumfoɔ kyea me no nti papa ne wuyɛ no ne wɔ fa me wɔ fa me bɛdi adeɛ ne wɔfa ase ne bɛdi adeɛ ɔyɛ me wɔ fa kyea me boa ko nti ɔno ne si na abusuapani mede nyimi ne sɛ
saa dan ne deɛ maame no a wɔso ɔma wɔn a yɛde dan no ma a wɔde si ɔnam wɔn kora no wɔn tena fie ɔda eti di a wɔn bɛde da ɛdan no ɛna ɛbaa sɛ ɔbɛbɔ mamadeɛ ɛna nso sɛ bi o kɔtɔkɔ wɔ hɔ a afɛ sɛ wɔn nkyɛn nsuo nti wɔhene wɔ hɔ eti wɔn nso de di ɔpapa adeɛ a ɛyɛ na n'aba ne a ɔtɔ so mmienu nti wɔn fa asɛm no wɔto ɔpapa anim na wɔn deɛ ne yɛ abusuapɛni eti wɔn fa asɛm no wɔto ɔpapa anim ɛna ɔsi yi o nti adan ne no sɛ ɔpapa no baa hɔ a wɔfrɛ no bɛti papa no ansere ne bi wɔn ɔpapa no ne di nkɔmɔ aa na ɛho de esi a ɛbɛ mmɔfra bi a mubusa me asɛm yi nti obi ne deɛ wɔte adan no akyɛ wɔn a papa no kɔfa a ɔgbɔde no firi nkwansa taata no 8 years akwara kekekekekeke na ɔmaame kora no ɛkɔ nkwansa hɔ ɛkɔdi dwa ɛna ɔtee sɛ ode wɛda ode bɛ nyina me kuru sɛ wawo okuru ha ɛna ɔkɔɔyɛ a ɔkɔyɛ ma station hu sɛ sɛ okuru ba no ɛna ɔsesa ɛhwɛdeɛ a ɛna mede wobɛkɔ asantemɛn ɛna ɔde akwara no ba asantemɛn mu ha wɔde no baa ne odi abaayɛ aketewa no wɔ 8 years papa yi si dan nyinaa taata no ode na ne mu apagya a ɔkɔ nsuo saata wɔ asɛbɔ na mɔmɔwɛ ɔbɛde no ɔne de wɔfa ase ne wɔn ne na ɛkɔ nsuo ɛmi esi saa na ne nyinaa mɛmɛ ne nie eti sɛ papa na wuna ɔsɛ ne bɛgye dan no wɔbɛgye dan no akora no nkɔda man nso mo papa wɔn papa fi asaman ɛso fi asaman mo papa ma mo mo akɔgye dan no ama han mebe so na meka wɔn papa bi sa maame wɔ ha wɔn akɔgye dan no wɔn papa dan no wɔn kɔtena asaman wɔn tu dan no wɔn tu fie wɔ no wɔn de dan no ama han efi ayi di ɔmo kɛn efi ayi dan no mmienu wɔn asa de baako ama han ɛna obi no da baako mu a sɛ amo ba bɛtu mu no eti sɛnti mo fira ni a deɛ kyɛ no akwadaa no bi akwadaa no wɔn bɛda pan wɔn no kuro mu ka wɔn nim hɔ. deɛ nti a mi yɛfrɛ wo kora titiri no ɛyɛ sɛ ɛnkyɛɛyɛ ɛna rain controlfoɔ ɛde krataa ɛbrɛ ode yi na krataa no ɛkyerɛ sɛ ɔno de dan no ama ode sɛ wɔn tinam yɛ si wɔn tu ɛna ɔsi wɔn tu eti abusua yi wada ameburu usi so pɔsɛ sɛ efie no nye abusua fie na emom ɛyɛ ode papa na na awanya ne baabi korɔ no kyiame no ɔno na esi saa dan no. wɔn esi yɛ miame na n'aba na hene a yɛ ne na n'akɔ bi enua ɛna esi saa dan no etu osi dan no. Ọma ni yire ọmụwa amanfo ọwọ ma obiara mmienu ɛna wɔma ne ba panin ɔnso baako ɛna onu ne ba baako nso sɛbesɛbe wɔn kwan wɔ yɛ akwaraa no ɔma ne kaa mu ɔno nso ɔma ne baako ɛna ne nana baako nso wɔma ne baako saa tam no a nana ne sii pia ne ode no nɛsɛ wɔn nso ne bra bɔ sɛ wɔbɛyɛ yi nti wɔn ne soa me na n'akɔ de ne da nti akyire a ne mu miaeɛ no saa tampo a wɔde bɛtena da mpa ne wɔ papa te ase wɔ papa te ase. Okay. Abusua yɛda ase na mmom sɛnea ayɔ abakwasɛm koraa a wɔde ama yɛn ɛde afa na wanya ne baabi korɔ ho abɛsi mprempren na wasumi asan si so dua sɛ fie no nya abusua fie na mmom ɛyɛ nananoa ne si ne fie no yɛda ase na yɛasrɛ wo nso sɛ aba ne sɛ yie yɛn sɛnea yɛde frɛ maame ante hana no na nka ɛyɛ abusuasɛm nso koraa deɛ nkɛmpie badwa enti nkeɛ kaa sɛ ɔne yɛnhyia na nka yɛntoato adwene ɔse daabi ɔne yɛnhyia na ɔde asɛm no akɔ court enti wada ama woyɛ abusua panyin na nana nso wɔ yi deɛ mɛsrɛ w'ani die
na masre wa ka kire wo se woni nana nso nkasa eye mo adehye na ye hwe kwampa bi mfa so wate Piao me da si bro arofo ni adehye abusua ewura yi papa firi mu panyi a wom na yafre no wa homane so no enti say the one thing established and they say if you know otumfo chiame owusu bana hene onu ani fie papa de untumi ntuba emfrim papa de mekwa baabi ana mehunu na me yam hye me ho se ebia papa ni tumi yi na hini ekura wanfa amane ma no de koto abusua mu no entie bia ya abusua nso ade ba se ne abusua panyin abekiri se nanana de ne ba papa de people into account oji free nsamwa ye se ma me wei ekire bi no oni wa saada no otumi de ma ne ma ekire bi se ma me ode ya wote hei oni ho na oni asasi so a wotumi ye hwere de saada no de ma ne ba ne papa de ye nya de sa enti arofo ni adehye yuguso na ene day mi ankasa medoba Goslav Asante Kwaten before Papa Soldier ene ye wawoda Asante Kwaten Goslav ene ye wawoda yi wa wose misiri nyankopon ni nshira na hoden ne nkwa husan ene nyokudu honhom no sa kwada entolso entutu anamunsi na inshirishira. Happy birthday to you, Goslav. Asante, God bless you. Me ame papa san no. Osayem papa. Onanwa udi ye hunu die si ye. Udi anu ye hunu die si yo. Ti menso said ya oye de na ano no saa ne nenso ye beyo no. Mo ada me buru me nko jare na ase komrei. Papa jari si anemu papa na umpumu oba diado piafo ye de Nyankopon yase enenso eyukuada yase hie biu jare na ase nupa amodi abeda so duru kuada se yamba bo wonde wo kire yen enenso tutunyi gidim yo na Krobea medasi no abedafo eduma sonson ko amoba makoma semane Ghana manyina we ba de Nyankopon wo hihira mo pa no ntomo kwam na oma munyinche pa na jarinas ye ba se ye wo kan no ya apumden ensem na de bre ye hwefo de atiefo nyina na awiei omo afidie da Otec FM se ye Ghana de na kumaseman jarinas ba center yintimi mfa ade a chese enye papa emedwa so na wo hwe adanse a chese koso a ebu adwen ntiase so chese ye recording pa be bonafidie so a dabi chese biefo ni sisi a adanse be be fidie so na so ye shekumase my boss yame adon e be sa akwanya no na ya be chebi so ama ye tifo ni ahwefo ya na ewie omuti ewo Asem Beba Dabi edwumadie so na jarinas ye kenya se enomiensa ene dia bedwaman so ye wo jarinas heba misha jarinas viko misha ena ka chire no a jarinas kalik misha ebina isimi nche asisi na edwuma sonko a jarinas kalik misha no ebono enya asem ketwa da bia meka mesiso sori anopa na wo hwe wo center table na sa wo dining table na timi se wo miro si ho wo sugar si ho no na wo milk na chese ye do egg so aboa fa bread mu dia ma na chese kwabra na ma me papa wo didi peche anopa e wo se unya jarinas garlic mixture bi na onunu na omuja na etimi ne fusane wuntimi asisie wuntimi so wono ma ye ma no man kan wo se me to ase twetwe me to ase ntine ye me ya eye muja no na enye fusane ete wie wutie me na wo obi a wo sa ha wo ya me kan wo asem ya tutumrika
na ko herbal shop bia pharmacy shop chemical shop ye to no se open Jerinas for garlic a ye dey abedwa so no ko pe no ebe bow ama emoja na etimi mfro eni afusane enkoma no ebesiesie no ama nyeme nyina da kama edi amount it is a way utie ni a ko pe edro bi a kira kwan afi wo obi a wotimi se wo de okọ adwuma o mantem o medu fie ntem de bia se wo didi anadwuma wan hwe ya o sugar level no sura na ede eko etimi srew wo obi a wo didi anadwo pe garlic edwoni bi no ebra wo didi anadwo no na wo no bi koso na nane wo fat ne cholesterol ni na etiso e ma ne ba form anyesa wo obi a wo didi anadwo di nwane emu odu starch food mu ya yare na wo so sugar level no kwa na ekoso nso edi sunsanso bebre na ebe di pedianim wan hwe ya o organs na o body adom onyamere dom ye no se sugar no kwa enyema bebre ene timi ekofa ediba di pedianim etimi srew wo obi a awie utie me ewo na Krobea dwumedi Asem Beba Dabi so a me se otutumrika na ko pe Jerinas garlic mission bi enonom na ebe boa obo no ma make esi e bi o person ne doctor etwetwe nkomo ana bibi ha no person wajinchire mu doctor number no eye 0241 8177 Misi number no subiem 0241 814677 Make say ya wo de how bia fe doctor ejinchire mu fa eduro no ekwan obefa so obe no no ene kwan obefa so a ebe boa ama atu yare no ase ama deku eti awie me kan form wo obi a wotimi se wo so ade mu obi wo ma wo tidwa so wo to ade no kura wo so mu no wo so kura wo se wo so bibi mu wotimi se ne nsa no emoyi dududu mesrawo eye pressure no esentimse no na ebo nkaye obo so wotimi se ni no ebetwa no ebedwa ne saa from an petrol mle eye continuous saa mesrawo eye pressure no sentimse no na ebo nkaye meso hwehwe Jerinas garlic mission bi enonom eba boa ama wo pressure sem no nyina aba form edi amount afi so bo so wotimi se wo ya de kakra bi na wa bre ne home etino tese what came anasa wote nche ewo dwaso ana matwa baabi na tese wabetra wo nche a wotimi se kwabrane wo homi a wote teso enya sabgetwa ana Krobea wo teso ankasa wotimi se homi no wo homi ma mo a wote wonyina tese odasani na ede homi misrew enye saa na oba ade eye no enye ma bi nkoye ewo ni pedianim enye ma bi atochima ewo ni pedianim eti ye kanfo Jerinas garlic mission e dia ma se pebino nom na enyeme nyina enyi din enfamo etie na wiei me kanfo Jerinas garlic mission e de amount pebino nom aba boa ema wo pressure sem no bia aye din e de amount obo so a me ka sei okokete so a tam wo so timi dama ne ho tono no wono de enam se wodi dia na dwono amana shem so ntino chese ne ho mete wotimi se wo se wa dama ni pedwenu emu adwo no ho no de efifire ete no nyasem ketwa wo te so akasa etimi srew uyo obi a udidi anadwo paadia me se aduro ebe boa ne bedi wa kagina mu eye Jerinas garlic mission no na enyeme nyina enkodi enfama obo so wotimi se na akoma no ebo na so eye ne ja wotipe no ewo akoma no ho me srew uyo obi a wo fa sa nyema ni mu a Jerinas garlic mission bi ebra ono no akoma na pompe ba na ebo kim na timi se obo no wotipe no onom Jerinas garlic mission no enyeme nyina ebe din e de amount eti awie se wutie me na sa nyeme ya ye bobɔ so yi wo fam a mesrew kɔpɛ Jerinas ni bi enonom enyeme nyina be kama afu bo so timi se opusele nani kyese etwa nkyere ankasa mesrew wo obi a wo fa sa ha oni mu a edure be di wa kagina mu eye Jerinas garlic mission e de amount no bibia be kama afu na Krobea meso bo so a wutimi se wadwale wie asusu timi se na wo ti ni pedua no enyema bi nkoye ewo ni pedua nim mesew wote saa
kɔpɛ Jerinas Kalik mission bi ɛbɛboa ama sɛ wuti no ne nyinaa bɛgyae ana afei nso wo nso atim sɛ nipadua no emu hyehye no ne naso hyehye no ne nsa hyehye no wotimi sɛ ɛnneɛma nyinaa ɛnkɔye ɛwɔ fɛma no ɛwɔ nipadua no mesɛw ɛyɛ Jerinas Kalik mission no ɛne bɛdi wɔ akagyinamu ama nneɛma nyinaa ayɛ din ɛde ama wo ne sɛ aduro no wokɔ baabi a ɛtɔ no ɛwɔ Kumase ano deɛ a Kumase ne mpata mu wokɔ Ashtown Kwalenak ɛwɔ hɔ Ashtown Main Street mu ɔbɔyaw Gilgal Heba ebi nso wɔ hɔ ɛna wokɔ Misty ɛsoso wɔ Emurom Apedank ɛsoso wɔ hɔ ɛna afei Emurom soso ɛyɛ Dairy Farmer ɔmo soso ɛwɔ hɔ noma Kreo soso Brother Rekwa ɛne Freddie Mens soso Enuro soso Ido Sopo ɛwɔ hɔ nom kama Enuro yɛ bubo so wokɔ hɔ a wobɛnya bi atu atɔn amanyɛ nyinaa akɔ kama ɛna afei yɛ maame baako Amayeb ɔno na yɛ so distributor yɛ maame ofɛ na ahoma nso a ɛnɛma nyinaa bɛkɔ kama ne number no ɛyɛ 0538 484411 0538 484411 ɛfo nyinaa ɛfrɛ number yi na wofra a wo nsa ɛbɛka aduru a yɛka ho asɛm yi ɛna afei nso yɛasa akɔfa Jerinas Herbal Mission no ɛde abɛdwa so meka sɛ ewiem ayɛ kusuu wotimi sɛ wanhwɛ a Maria no ɛbɛgye wato mpam fever no ɛbɛgye wato hɔ jaundice no ɛbɛgye wato hɔ na aduru ɛbɛgye wɔ akagyinamu na ɛbɛtu n'ase ɛyɛ Jerinas Herbal Mission ɔba obu ne nsa wotimi sɛ na yɛase ɛwe no wotimi sɛ pains a wɔfam no ɛnneɛma nkɔye aduru ɛbɛgye wɔ akagyinamu ɛyɛ Jerinas Herbal Mission ɔba no wɔ school da bia wotimi so wakɔ na wotwe mmienu yɛ de na ba fie wotimi sɛ menstrual pain no menstrual disorder no ɛtetee no mesrɛw pɛ Jerinas Herbal Mission bi mane no maame papa na ɛnneɛma nyinaa nkɔye ɔba no yɛkyerɛ nadeɛ a wotimi sɛ board no wɔhunu so yie wotimi sɛ kookoro no ɛha no ɛtetee no wɔapanyini no ankasa nso so kookoro no symptoms no ɛha adwene pɛ Jerinas Herbal Mission no yɛni wɔ akagyinamu na nneɛma nyinaa nkɔye afei ɛyɛ Vico ɛnya asɛm ketewa obi a ɔyɛ adwumaden sɛ nkanka fitafoɔ masonfoɔ carpenterfoɔ tailors ɛnya asɛm ketewa drivers no pɛ Jerinas Vico no na ɛnneɛma nyinaa nkɔye ɛfama sɛ yɛsisisɛm wosisiyɛ wo yanko ana wote pɛn wɔ mu dia ɛduru ɛbɛboa wo ɛyɛ Jerinas Vico no afei so body pains ɛtetew so a ɛyɛ Jerinas Vico afei ɛyɛ rheumatism arthritis ɛso na ɛtetew a ɛyɛ Jerinas Vico no bebi no ɛbɛboa wo adi wɔ akagyinamu ama danda nyinaa mo ahoɔden sonko ama watumi akɔ adwuma so atumi de aba ɛna afei so nana last one ɛyɛ mɛma no ho tumi nsi po no sɛ bɛma bi wɔ paa wobɛtumi ada ya na Debbie what me kiki o si ya ni ebe plan for it be so bema so be simple power ba fa ni sanso mu no and na be bo so a make us say your first so mu one hwe ya che say under 1 minute together how bema e ma wo yiri musa wo say de otimi ye ni your first ko fie ko su misro wo ye bema na sa ni ma wo ya ye bo so wo famu a misro ọba wotumi tọmọ wukuru ẹnìyẹn nyinaa kò yí a wọn na ẹnìjẹ ẹyẹ dẹ ẹyẹ òdìá ìṣẹwìẹ yẹ kànfó Jerinas Vico no ẹdí àmà sẹ pèpè nínú ẹbẹ bọ ẹnà ẹmà nìyẹnmà ẹnkọ yie n'ẹkyẹ sẹ wotumi sẹ wudi soro n'ẹfọm so wotumi ni a ẹha adwene bẹẹma so wọnyi twọ bọmọ nipa ní ẹbẹ bọ nkwanẹ ní ẹbẹ dúró ẹnìmẹ akansi wọ sẹ wotumi gyina mẹmẹ nyinaa n'ẹmu kò sie no náà yẹ bọ akyi bi di mẹsirẹw ẹmàní nyansa Jerinas Vico no maame namba no 0538 44 11 ọmọ mu pẹ ẹdun etu atọ no ẹfẹ namba wi ẹna dọkita naa o pẹ dọkita nso ẹni na atwitwe nkọmọ sisi ẹ ya dọkita namba nso yẹ 0241 4677 nana eja yedase mo yanu bisi so ba ya adu madasene yebeseshia ifo so besati enkabie Morekasa pia medasi ebu arofo Jerinas Kalik mixture bibinom na emwa wonsiesie
Jerinas Vico no se winya Jerinas Vico Mr. Libya ebeboao ena Jerinas ba Mr. Baby to no bia kona kopelito na nonom na eni wakejemu ena Limbo Wave Enterprise for Nyankopon hiramu no nyem kese onia se wo pe tissue a eye papa na eye moto kama eye molten tissue ena mekamfo eni amawo baby a wo use tissue bia no ma molten tissue mra wadwenem eye to bi koton torin kronko na fakudi udwuma wate restaurant for choba for hotel for mo amu pretty public toilet no ene mo amu fie die nyina no mo mfa molten tissues eni udwuma ya the Fit Life natural mineral water so aba dwuma die bi a wudie na obehia ni padom ebeba ensu esese ba wadwum a de serve eye Fit Life natural mineral water enu ni nsu eye krogyen ya wono mo ankeka obi anim mo amu petition se etu aton mo pe ensu papa bottle water Fit Life natural mineral water libi etu aton no mo na mo mra Limbo Wave Enterprise ye wo crofrom ye ni shinola die nhwe ye ben IBM NJ no ye number ye 0550 115 013 and a 0595 85 0042. Everybody fear Herbal Center, a traditional doctor Mangwade Dano. Sawobe Kumasa Kronum Bosi Red Parker, a Hana Papewo, Unia, Sawo How Tima, Papani Tatape, and then we are be Tete wa Bravo, a tray yadia, Mujabros Waterford, and yes, it's yadia Brevum, and you said Boo, Kutu Nano, what they will how no bar a Radifie Herbal Center, or Besio. Doctor number is 0241 09 3915 and a 0549 20 6633. Na digital herbal for grow fine herbal tonic awadiabano. Edru unyada zenyi emfa hosa wenyare. To grow fine herbal tonic na nonom. Edu amadu awuntumi dei obedama wato osori anopa na onipedua mu yo ye ni na abeko tititiye enu onu atu ni na abeko e ma mu nsebu mu nyei sani e nsebu mu problem no tie bia no e ya no no grow fine herbal tonic so wono mu a e ma all the necessary vitamins ya ma di papo ndeng e na wo yare so na wo ma to ntam wo yare so na wo e bo ho be tie infections awodo wate kono bi to no bi arunya grow fine droibi ka kura so ne na mbeti grow fine udende jinan kotodi nanonom ebusian chemfa ebeboamo Fredegeta heba fo ye di grow fine aba ye number dey 0244 5965 32 0244 59 65 32 and then an abi heba and then an abi go herbal mixture and then an abi go herbal capsules and swaba na say we ni eru na ntibom enti nsuo no topa ye ne hye ho we eru ya fa nsuo ne memene topa ye no enam yade a wo so ye very stubborn e wo so na we treat a enkono na na bi ninui ebeyire free ho so yo obi ani pedua mu yawo na oni pedua ne namu unsebu mu nya no na na bi ninui bi what yes Missy Heba, unique about that, and baby to Yakwa baby. Friend and B was 0549 99 9253 0549 99 9253. Ya Bolivia Enterprise Kumasi so for alignment on the multi-media nishe unia future life umianeno ahodi achibu matonchom bechire yadiem na yema wodiani bi nkoti yade de beko 0246 01 0150 your number back no 0242 87 8090 vitamins ni minerals asheduani matonchom amino acids omega 3 iodine selenium energy ni protein egum into yade no sani etibia udi seduani ya ebe sawo yade oba de chame adinyo abusia panyi se efie no eye na naba na hene dia enti ewure kura no te wokra ansa na ne papa kura ba be frimu brem kura menasi ewura se efie ho no wo ye ni amo ho sembi anase umuade a jai oso bu won mo ofie ho o se wa mo ho unu amo ho fabu ema wo mu nyina no na wo mo ka ebia obi be ka bi e dia ma wo mu
na apart from say wani so ade na obre ho ase se ne otu papa fie o papa sunsun na kata wo so saa bia akonwa to fie na akodi hima akra je so beji tumi e free o papa no ho bio se ko ba se menim se sia so ne be ma na tewa o ne be ma ntewa na be ware se sia o ye den ya saa abusua no amu no obi ba be gina wachi aba beje ensa no o ma be fa mu ba o so papa so fa mu ba enti wo kra de o se yin papa mo fam enti fa ni die ni bu ese e ma wo mo afei abusua no so enti na omo nche ne nso se ya na ese ejama no wo mo mema man ka fie no enti sa mema ma na wo hwe akonwa ebeto wo mu fie ho ya efiri papa no papa fm na edidi mu a ene abeto wo mo abusua mu ono sonsompa na okoye akwada papa wo ne papa abusua mu de ne papa akonwa to ye no ye de ma ne se wo hwe so onhwe so no na otuvuo hu se da bi daachi bi akwada yi waso ache enso so akonwa ne nya ne dia omo dia e dia de hye mba ba gifiri se onye de hyekan ne ma me bi ma no yo boy ya ye bisa se me fa ma hwan no papa ne obi a wonwe fie na yi a ko beka mfa ma me ma bisa mi nya firi papa o na enso wo jai e de ma na busua enti ne se mo yo tumfu akyea me a enkonwa ni bi mo ka ho a ne firi papa no so mpa a besom enti se papa na so mpa ne mponko wansi fie mpo na se ka busua na asie mpo na se ne batewa yen kai sa papa no se de bible mo ka kire Nyankopɔn se ai Moses ka kire Nyankopɔn se kai Abraham Isaac eni Jacob ba o se wo mo no enti Nyankopɔn susu bi osusu nko be chi Israel fo ase no ojai o se busua ni kai bibi se yi bi o se ya no kure se awrei papa no ebuto ne sonso a aha no mo so abusua ni be yi efise se wudu mpani fie so abemaka metimi ya japade a me yawo a ne be chase se di obehwe mi ama me ada kopem se me kono ono wa japade wo me chefam se wo ye hwa wo ye manfre ni se wo ye mibusuani se wo ye mibusuani ene da bia me be sia meka efise bia na nyame ama onyi nkyire na wo ye mre na wo da ho o ma we kunu wo we kwa ne yi wo we kwa abusua dwene jawo na se bi obi di sie bi se me ma akɔtena papa no ma akɔtete atanta de na wo firi mu a no me firi mu a wo se papa no e na me wo fa no enti me ba be fa me wie ye ne hia mi o enye se si a me kwa me ba no me wie ye pa na me bompa ye pa se urade se eduru so afrem se wan frem na me da ho so a di obenya wo do ne te ma me no me ja pade a me ye no ono ka ho didu mu obi a me ka se onye busuani di se ure no si sa de a no ono so wo chefa e wo mu se ne a etie no enti akra we ye nware ne bebre o wo ne wo di a sha busua pani sa empani se wo pa se ma ka kire Nyankopɔn a na de asoma mframa enti wo di aka kire ni nim se ono so onim de obehwe no atoto free se akwadai odi opapa anoma ni bia eye yie se de onua mpanifo to no empo se nya ne ba no a ono obra oba ye no na oni se nya ne ba no oje no we nyu se ofiri mu ansa ne de ba wo ba ya ansa na obewo ya de obedi ade empo timi gina se wo papa ni si enfa dan ne ma ni se papa ne firi mu a firi ne ko no ko man so bi o ba ne wunya ne ye me kora ye me yakra se boga kora ka ho one room akra ma ye fancy ne se busua no be ka ma bibia to ni me da se eya ka me enamye ode ma Lydia do na afro owura maame ye so waterfall club 600 Asem Beba Dabi wu fe ni agrokra owura maame Nyankopɔn sha wate afemia mi aba odeshi maame le ni de se odeshi o go from na kwesi adwuma ile ni mu odeshi na ode makonta mechiamo mi aba efia efriye edna also UK a very good afternoon to you Nyankopɔn sha eya kwa me na ma me che ti fu bi na abuja pani no wa ya de papa wa ko nani na wa ma hu no kra hu sai ba bi sei na ya mo mde abuja nim na ma mi se ko wu adia ka bi ba ko beka wa so aka ko pem sisi so dise ka ba mi we se su ba nya ba bia ko beka se me na mo fa se ko to ni su ba nya yan fa ni se o mo ni ma mi twa mansu o papa ye sa ya pa de na we ye sa de na ka de na me me se wa na ka pe ye cho me fa wada se o ka me ka to ye se bon se no ko na me ka cho o mu nya sa de ndu
so mo papa na ye sa ja pade ni e na we se o so fi abi ba se o sa wa ru na ka be wa ko bo je ko je mo bra wi na wa ke mo so e dan wa ru se ni ru se ma mi ko e ho ana ba te papa na mo so zuma ni mo ye ana mo wa ru mo so ni ma nka ma e ho na pai Asante for a person then do. I won't get a cool. Where is your pan? I bread the way. Yes, I be a moon. I was in a moon.